atemufoɔ tibako. Na Joshua wuo atiri no, Israelfoɔ bisaa Awurade sɛ, Ye mu hwan na wontu kane ne Kenafoɔ nkɔko. Na Awurade kaa sɛ, Yuda ntu hwɛ mede asase no mahyɛ ne nsa. Na Yuda ka kyerɛ ne nua Simeon sɛ, ɛne me nkɔ me kyɛfa mu na ɛne Kenafoɔ nkɔko. Na me nso me ne wo bɛkɔ wo kyɛfa mu. Na Simeon ne kɔe. Na Yuda tu kɔe. Na Awurade de Kenafoɔ ne Perisifoɔ no hyɛ ne nsa. Na wokum nipa mpem du wɔ Besek. Na wohunu Adoni Besek wɔ Besek. Na wɔne ne koe. Na wokum Kenafoɔ ne Perisifoɔ no. Na Adoni Besek dwane. Na wotin no kɔkyere no. Na wotwitwa ne nsa ne ne nan kokurumuti. Ɛna Adoni Besek kaa sɛ, ahemfo aduoso a wɔn nsa ne wɔn nan kokurumuti atwitwa tase me pono ase. Sɛdeɛ meyɔe no, saa ara na Onyankopɔn ahyɛ me anan mu. Na wɔde ne baa Yerusalem. Na obewu wɔ hɔ. Na Yudafoɔ no bɛnee Yerusalem koe. Na wɔfae. Na wokum wɔn krantaa no. Na wɔtoo kuro no mu gya. Ɛno akyire no, Yudafoɔ no sanee. Na wɔne Kenafoɔ a wɔte bepɔ soɔ ne anaafoɔ fam asase soɔ ne po ho mpaprɛ soɔ no kɔkoe. Na Yuda sim kɔɔ Kenafoɔ a wɔte Hebron no ho. Nso Akan no na Hebron din de Kiriat Aba. Na wokum Sisai ne Ahiman ne Talmai. Na wofiri hɔ kɔɔ Debefoɔ no ho. Akan no na Debe din de Kiriat Sefer. Na Caleb kaa sɛ, deɛ ɔbɛbɔ Kiriat Sefer na ɔbɛfa no, mede me ba Aksa bɛma no aware. Na Caleb nua kumaa Kenas ba Otniel kɔfae. Na ɔde ne ba Aksa maa no aware. Na ɔbaa no kɔɔ Otniel nkyɛn no, ɔhyɛ Otniel sɛ ommisa n'agya Caleb hɔ asase bi. Na ofiri n'afunumu so sii fam. Na Caleb ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn na worehwehwɛ? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Mami akyɛdeɛ bie, na anafo fam asase na wode ama me, na mami mmasuo nso. Na Caleb maa no atifi mmasuo ne anafo mmasuo. Na Mose ase, Kenini no ma, ne Yuda ma firi nkyirinsua kuro no mu foro baa Yuda sra ɛwɔ Arad anafo fam no so, na wɔkɔtena ɔman no mu. Na Yuda ne ne nua Simeon sim kɔe kokunkum Kenafoɔ a wɔte Sefat no. Na wɔsɛe no pasapasa. Na wɔfrɛ kuro no din Homa. Na Yuda kɔfaa Gasa ne ne hyeɛ ne Askelon ne ne hyeɛ ne Ekron ne ne hyeɛ. Na Awurade dii Yuda akyi na odii bepɔ no so. Na Monsefoɔ no deɛ, wɔanya wɔn atuyɛ. Ɛfiri sɛ na wɔwɔ dadeɛ nteaseɛ nam. Na wɔde Hebron maa Caleb, sɛdeɛ Mose kaeɛ no. Na otu Anak ma baasa no firi hɔ. Na Yebusifoɔ a wɔte Yerusalem no, Benyaminfoɔ no antu wɔn. Na Yebusifoɔ no ne Benyaminfoɔ no atena Yerusalem di beduru nara. Na Yosef fie nso foro kɔ Betel. Na Awurade dii wɔn akyi. Na Yosef ma no soma ma wɔkɔsraa Betel. Akan no na kuro no din de Lus. Na asraafoɔ no hunu ɔbarima bi a ofiri kuro no mu. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Hyerɛ yɛn kuro no mu ahyɛneɛ, na yɛne wo bɛdi no adɔyɛ so. Na ɔkyerɛɛ wɔn kuro no mu ahyɛneɛ. Na wɔde nkrantaa no bɔɔ kuro no. Na ɔbarima no ne n'abusua nyinaa deɛ wogyaa wɔn. Na ɔbarima no sim kɔɔ Hetifoɔ asase so kɔkyekyeree kuro. Na ɔtoo ne din Lus. Ɛno no ne din de besi nnɛ. Na Manase antu Besian ne ɛho nkuraa, ne Tanak ne ɛho nkuraa, ne Dor ne ɛho nkuraa, ne Yibleam ne ɛho nkuraa, ne Megido ne ɛho nkuramufoɔ. Ɛno nti Kenafoɔ no tumi tenaa asase yi so. Na Israel ho yɛ den no, wɔmaa Kenafoɔ no de ɔsom adwuma yi toɔ. Na tuo deɛ wɔantu wɔn. Na Efraim antu Kenafoɔ a wɔte Geser no. Na Kenafoɔ no tenaa wɔn mu wɔ Geser. Na Sebulon antu Kitronfoɔ ne Naholorfoɔ. Na Kenafoɔ no tenaa wɔn mu. Na wɔmaa wɔde ɔsom adwuma yi toɔ. Ase antu Akofoɔ, ne Sidonfoɔ, ne Ahlab, ne Aksib, ne Helba, ne Afik,
ne Rehob. Na Asefo no tena Canaanfo a wɔte asase no soɔ no mu, na wɔantu wɔn. Naphtali antu Bet-Semesfo ne Bet-Anatfo, na wɔtena Canaanfo a wɔte asase no soɔ no mu. Na Bet-Semesfo ne Bet-Anatfo no de ɔsom adwuma yi wɔn toɔ. Na Amorifo no ka Danfo no kɔɔ bepɔ no so, na wɔamma wansane ansi mɔnseɛ. Na Amorifo no tumi tena Heros bepɔ so wɔ Ayalon ne Salbin. Nanso Yosef fie nsa yɛ wɔn so den, na wɔde ɔsom adwuma yi toɔ. Na Amorifo hye firi Akrabim aforoyɛ, efiri Sela rekorɔ no. Atemufo timienu. Na Awurade bɔfoɔ firi Gilgal baa Bokim bɛkaa sɛ, miyi mu firi Misraim, na mede mo ba asase a mekaa ho ntam mekyerɛ mo agyanom no so. Na mese, meremmu me ne mo ntam apam no so da biara da. Na mo nso, mo ne asase yi sofoɔ mpam apam biara. Mumubu wɔn afɔrebukyia, nanso mo antie me ne. Ɛdeɛn na moayɔ yi? Na maka nso sɛ, merempamo wɔn mo anim, na wɔbɛdane nkasɛɛ ama mo, na wɔn anyame adane mo fidie. Na Awurade bɔfoɔ no kaa nsɛm kyerɛɛ Israelfoɔ no nyinaa no, ɔman no maa wɔn ne so sui. Enti wɔfrɛɛ hɔ sɛ Bokim, aseɛ ne asufoɔ, na wɔbɔɔ Awurade afɔdeɛ wɔ hɔ. Na Yosua gyaa ɔman ne kwan maa Israelfoɔ nyinaa kɔɔ wɔn agyapadeɛ so kodii asase no so. Na ɔman no som Awurade, Yosua na nyinaa, ne na mpanimfoɔ a wonyini kyɛree Yosua akyiri nyinaa, na wohunu Awurade nnwuma akɛse a ɔyɔma a Israel no nyinaa wɔ hɔ no. Na Nun ba Yosua, Awurade akoa no wuyi, na wadi mfirinhyia 110. Na wosie no n'agyapadeɛ hyeɛ so wɔ Timnat-Heres, Efraim bepɔ so, Gas bepɔ atifi fam. Na wɔboaboa awɔ ntoatoasoɔ no nyinaa nso ano kaa wɔn agyanom ho. Na awɔ ntoatoasoɔ foforo dii wɔn akyi sɔree. Nnipa a wonim Awurade no yɔe a ɔyɔmaa Israel no nso. Na Israelfoɔ no yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne, na wɔsom Baalim. Na wogyaa Awurade hɔ, wɔn agyanom Nyankopɔn a oyii wɔn firi Misraim asase soɔ no. Na wokodii anyame foforɔ a wofiri aman a wɔatwa wɔn ho ahyia no mu no anyame akyi. Na wɔsɔree wɔn, na woyii Awurade abufuo. Na wogyaa Awurade hɔ kɔsom Baal ne Astarot. Na Awurade bufuw Israel, na ɔde wɔn hyɛɛ afomfafoɔ nsa, na wɔfom wɔn fae. Na ɔtɔn wɔn hyɛɛ wɔn atamfoɔ a wɔatwa wɔn ho ahyia no nsa, na wɔantumi annyina wɔn atamfoɔ anim bio. Baabiara a wofiri korɔ no, na Awurade nsa ne wɔn di ne bɔne, sɛdeɛ Awurade kae, ne sɛdeɛ Awurade kaa wɔn ntam no, na wɔn ho hiahia wɔn papaapa. Ɛna Awurade memaa atemufoɔ soɔ maa wɔgyee wɔn kwa firi wɔn afomfafoɔ no nsam. Na wɔn atemufoɔ no nso, wɔantie wɔn, na wodii anyame foforɔ akyi adwamammom. Na wɔsɔree wɔn. Ntɛm ara na wofiri kwan a wɔn agyanom nante so tie Awurade mmara nsɛm no soɔ, na wɔn deɛ wɔani so. Na sɛ Awurade ma atemufoɔ so ma wɔn a, ɛnneɛ Awurade di ɔtemufoɔ no akyi, na ɔgye wɔn firi wɔn atamfo no nsam, ɔtemufoɔ no na nyinaa. Ebisɛ wɔn ahafoɔ ne wɔn taafoɔ anim apinisie no nti, Awurade yam hyehyee no. Na sɛ ɔtemufoɔ no wu a, wɔsane wɔn akyi, na wɔsɛe sene wɔn agyanom, di anyame foforɔ akyiri, som wɔn sɔre wɔn. Wɔannyae wɔn amumuyɔ ne wɔn kɔnseneyɛ kwan so nanteɛ. Na Awurade abufuo dɔre tiaa Israel, na ɔkaa sɛ, sɛdeɛ ɔman yi ato m'apam a mehyɛɛ wɔn agyanom, na ɔntie me nin yi. Me nso merenkɔ so mentu amanaman a Yesu awugyaa wɔn no mu biara bio wɔn anim. Na wɔde wɔn asɔ Israel ahwɛ sɛ ɔbɛhwɛ Awurade kwan no anante so, sɛdeɛ wɔn agyanom hwɛeɛ no, anaasɛ ɔrenhwɛ. Enti Awurade gyae amanaman no koom, na wɔantu wɔn ntɛm, na wɔamfa wɔn anhyɛ Yosua nsa. Atemufoɔ timiɛnsa. Na yenum ne amanaman a
Awurade gyae wɔn sɛ ɔde bɛsɔ Israel wanhunu Canaan ko no biara no nyinaa ahwɛ no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na Israel awɔ ntoatoasoɔ no behunu akodie. Na wakyerɛ wɔn a akane no na wɔnnim no. Filistifoɔ ahemfo baanum no ne Canaanfoɔ ne Sidonfoɔ ne Hewifoɔ a wɔte Lebanon bepɔ soɔ de firi Baal-Hermon bepɔ ho kosi Hamet ahyɛneɛ no nyinaa. Na wɔtenaa hɔ, na wɔde wɔn asɔ Israel ahwɛ, de ahunu sɛ wɔbetie Awurade mmara nsɛm a ɔnam Mose nsa so hyɛɛ wɔn agyanom no anaa. Na Israelfoɔ no tenaa Canaanfoɔ, Hetifoɔ ne Amorifoɔ ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ no mu. Na wɔfefaa wɔn mama wareware, na wɔde wɔn mama memaa wɔn ma aware, na wɔsonsum wɔn anyame. Na Israelfoɔ no yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na wɔn werɛ fii Awurade wɔn Nyankopɔn, na wɔkɔsom Baalim ne Asera nnua. Ɛna Awurade abufuo dɛre tia Israel, na ɔtɔn wɔn hyɛɛ Mesopotamiahene Kusan-Risataim nsa. Na Israelfoɔ som Kusan-Risataim mfirinhyia 8. Na Israelfoɔ no su frɛɛ Awurade. Na Awurade maa ɔgyefoɔ bi so maa Israelfoɔ no maa no gyee wɔn. Otniel, Caleb nua kuma Kenes ba. Na Awurade honhom baa ne so. Na obu Israel ten, na ofiriadi tuu sa. Na Awurade de Mesopotamiahene Kusan-Risataim hyɛɛ ne nsa. Na ne nsa yɛ Kusan-Risataim so den. Na asase no so dwo mfirinhyia 40. Na Kenas ba Otniel wui. Na Israelfoɔ kɔɔ so yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade hyɛɛ Moabhene Eglon den tia Israel, efisɛ wɔyɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na ɔboaboa Amon ne Amalekfoɔ ano kaa ne ho. Na ɔba bekunkum Israel. Na ɔbɛfaa nkyerɛsua kuro no. Na Israelfoɔ som Moabhene Eglon mfeɛ 18. Ɛna Israel masu frɛ Awurade. Na Awurade maa ɔgyefoɔ bi so maa wɔn, Gera ba Ehud, Benyamin ni a ɔyɛ abenkum no. Na Israelfoɔ no de ayɛyɛdeɛ nam ne so kɔmaa Moabhene Eglon. Na Ehud yɛ sɛpɔ anofanu a ne tenten yɛ saama. Na ɔde bɔɔ n'akotade ase, ne jonku nifa so. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no kɔmaa Moabhene Eglon. Nso na Eglon yɛ onipa brane para. Na ɔde ayɛyɛdeɛ no maa no wie no, ogya nkurɔfoɔ a na wɔsoso ayɛyɛdeɛ no kwan maa wɔkɔe. Na ɔno ara deɛ, ɔdane ne ho firi ahoni a ɛwɔ Gilgal no ho bɛkaa sɛ, Ɔhene, ɛwɔ ahuntasɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔse, Kom. na wɔn a wogyina ne ho nyinaa firi ne nkyɛn firi adi. Na Ehud baa ne nkyɛn. Nso ɔno nko ara na ɔte n'abansoro mframadan no mu. Na Ehud kaa sɛ, Mewɔ Onyankopɔn asɛm bi meka mekyerɛ wo. Na ɔsɔre firi n'adwa so. Ɛna Ehud tenee ne nsa benkum sɔɔ sɛpɔ a ɛwɔ ne dwonku nifa soɔ no mu, de wɔɔ n'afuru mu. Na sɛpɔ dua no nso dii dadeɛ n'akyi hyɛnee mu. Na sradeɛ sram dadeɛ no so. Na wantwe sɛpɔ no amfiri ne yafunu no mu, na epue firi akyire. Na Ehud firi adi kɔɔ abranaa so. Na ɔtotoo abansoro dan n'apono mu wɔ n'akyi. Na ɔtoo apratwom no mu. Na ofiri adie no, ne nkoa no ba bɛhwɛe. Na hwɛ, na watoto abansoro dan apratwom no mu. Na wɔse, Ebia okogya ne nan mframadan piam. Na wɔtwɛnee ara de kosii sɛ wɔn ani buiɛ. Na hwɛ, obiara anhini abansoro dan no pono no. Ɛna wɔfaa asafoa de hiniɛ. Na hwɛ, na wɔn wura da fam awu. Na wɔretwentwɛn wɔn aseɛ no, Ehud dwanee. Na ɔbɛsanee ahoni ne ho. Na odwane baa Seera. Na oduruiɛ no, ɔhyɛn totorobɛnto Efraim bepɔ so. Na Israelfoɔ no ne no sane firi bepɔ no so. Na odii wɔn anim. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, Montu mmirika nim akyi, ɛfiri sɛ Awurade de mo atamfo Moabfoɔ no ahyɛ mo nsa. Na wɔsane dii n'akyi. Na wɔkɔfaa Yordan atware a wɔde kɔ Moab no. Na wɔamma obiara antwa. Na saa brɛ no wokunkum Moab mmarima bɛyɛ 10,000. Mmarima akatakyi ahoɔdenfo ara nko. Na wɔamma obiara amfiri mu. Na wɔbrɛ Moab ase da no ara, Israel nsase. Na asase ne so dwo mfirinhyia 20. Na n'akyiri no, Anat ba Samga na ɔde nantwika poma kum Filistifoɔ mu nipa 600. Na ɔno nso ɔgyee Israel.
Atemufoɔ T9 na Israelfoɔ no kɔɔ so yɔɔ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Nso na Ehudawu. Na Awurade tɔn wɔn hyɛ Kanaan hene Yabin a odi hene wɔ Hasor no nsa. Na ne safohempani ne Sisera. Na ɔte Haroset Hagoyim. Na Israelfoɔ su frɛ Awurade. Ebisɛ na ɔwɔ dadeɛ nteaseɛnam ahankono. Na ɔhyɛ Israelfoɔ so denden mfe 20. Nso odiyifoɔ baa Deborah ɔyɛ Lapidot yere na obu Israel atɛn saa bere no. Na ɔte Deborah kyirisu ase. Rama ne Betel ntam. Efraim bepɔ so. Na Israelfoɔ foro baa ne nkyɛn sɛ ɔmu wɔn atɛn. Na ɔsoma ma wɔkɔhyia Abinoam ba Barak firi Kedes Naphtali bae. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Ɛnyɛ hyɛ na Awurade Israel Nyankopɔn ahyɛ wo sɛ, kɔ, pinkyɛ Tabor bepɔ. Nafa Naftalifoɔ ne Sabulonfoɔ mu mmarima mpem 10 ka wo ho. Na mɛtwetwe Yaben safohen mpanyin Sisera ne ne teaseɛnam ne ne dɔm bebree no aba wɔn nkyɛn Kison nsinua. Na mede no mahyɛ wo nsa. Na Barak ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ wo ne me bɛkɔ a, ɛneɛ mɛkɔ. Na sɛ wo ne me renkɔ a, ɛneɛ merenkɔ. Na ɔkaa sɛ, Kuro na me ne wo bɛkoro. Nanso ɔkwan a worekuro yi so animonyam renyɛ wo ara wo deɛ. Na wɔbaa bi nsɛm na Awurade atɔn Sisera ahye. Na Deborah sɔree. Na ɔne Barak kɔɔ Kedes. Na Barak ma wɔkɔpae hyiahyia Sebulon ne Naphtali baa Kedes. Na nipa mpem 10 dii ne nan so foro kɔe. Na Deborah nso ne kɔe. Na Kenini Hebe atwe ne ho afiri Kenifoɔ a wɔyɛ Mose akonta Hobab ma. Na wati mu akoduru dupɔn a ɛwɔ Sinam a ɛbɛn Kades no ho akosi ne ntomadan. Na wɔka kyerɛɛ Sisera sɛ, Abinoam ba Barak aforo kɔ Tabor bepɔ so. Na Sisera ma wɔkɔpae hyiahyia ne nteaseɛnam a ɛyɛ dadeɛ nteaseɛnam ahankron no nyinaa ne ɔman a wɔka ne ho nyinaa de firi Haroset Hagoyim ba Kison sunua. Ɛna Deborah ka kyerɛɛ Barak sɛ, Sorry, na ɛnɛ ne da a Awurade de Sisera ahyɛ wɔn nsa. Ɛnyɛ Awurade na ɛto di wɔn anim yi. Ɛna Barak sane firi Tabor bepɔ soɔ. Na nipa mpem 10 dii n'akyi. Na Awurade yɛ Sisera ne ne nteaseɛnam nyinaa ne ne dɔm mu no nyinaa basabasa nkrantaa no wɔ Barak anim. Na Sisera firi ne nteaseɛnam mu sii fam dwanee ne nan mu. Na Barak kyi nteaseɛnam no ne dɔm no koduru Haroset Hagoyi. Na Sisera dɔm nyinaa totɔ nkrantaa no anka baako mpo. Na Sisera de ne nan dwane kɔɔ Kenini Hebe yere Yael ntomadan mu. Ebisɛ asomdwie wɔ Hasor hene Yabin ne Kenini Hebe fie ntam. Na Yael firi adi kɔhyiaa Sisera na ɔka kyerɛ no sɛ, Mane, miwura, mane bra me nkyɛn, nsuro. Na ɔmane baa ne nkyɛn ntomadan no mu. Na ɔde kuntu kataa ne so. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Ma me nsuo kakra me nom na sukɔm de me. Na ɔsanee nufusuadeɛ ano maa no nomoe. Na ɔkataa ne so. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Gyina ntomadan no pono ano. Na sɛ obi ba na obisa wo sɛ obi wɔ hɔ ana a, waka kyerɛ no sɛ daabi. Ɛna Hebe yere Yael faa ntomadan no pɛɛwa. Na ɔfaa sae kuraa ne nsam. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn brɛɛ. Na ɔde pɛɛwa no kɔbɔɔ n'asontrom kosii fam. Ebisɛ na ɔbrɛ nti wada hatee. Na owui. Na hwɛ, na Barak reti Sisera. Na Yael firi adi kɔhyiaa no. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Bra, na menkyerɛw ɔbarima a wɔrehyehyɛ no no. Na ɔbaa ne nkyɛn. Na hwɛ na Sisera da hɔ awu. Na pɛɛwa no tua n'asontrom. Na Onyankopɔn brɛ Kanaan hene Yabin ase da no ara wɔ Israelfoɔ anim. Na Israelfoɔ no nsa kɔɔ so yɛ den Kanaan hene Yabin so kosii sɛ wotuu no guiɛ. Atemufoɔ Tinum. Na Deborah ne Abinoam ba Barak too dwom da no ara sɛ, Sɛ Israel mu atitiro di wɔn anim. Na ɔman no nso yi wɔn yɛm baa yɛn ti. Munhyira Awurade. Ayemfo, muntie. Abrempɔn mo nya aso. Me deɛ Awurade na mɛto ne dwom. Mɛto Awurade Israel Nyankopɔn sɛnkuo dwom. Awurade, wofiri Sela bae no. Wofiri Edom asase so bɛneɛ no. Asase wosoe. Ɔsoro nso tuae. Mununkum nso tuae nsuo. Mepa popo Awurade anim.
Sinai, wo Awurade, Israel Nyankopɔn no anim. Anat ba Samga breso, ya breso. Atempɔ da mpan. Akwantemfoɔ nante akwamfoɔ akontonchi so. Asafohene sai Israel mu. Wasai kosi sɛ me Deborah me sorry sɛ ɛna wɔ Israel mu. Oyiyi anyame foforo. Ɛno na akodie ba kuro apono akyire. Wohunu kyam ne pia Israel mu. Nipa empem aduanan mu. Makoma da Israel atitira. Wofiri ɔman no mu yi wɔn yam baaye no so. Munhira Awurade. Mo a motete emfumu bereɛ afufuo so. Mo a motete nkuntu a esumboɔ so. Mo a monenam akwan so. Monto dwom. Deɛ anka apraprefoɔ atiamu wɔ anomyɛ no. Ɛhɔ ara na ɔnkamfo Awurade tene. Ne ne soɔ tene Israel mu. Ɛno na Awurade man sane kɔɔ kuro no apono mu. Sorry, ka wo ho, Deborah. Sorry, ka wo ho to dwom. Sorry, Barak. Nafa wo nomum abi nuomba. Ɛno mu na nkaye bi sane kotia atumfoɔ. Awurade man sane kotia dɔmmerema maame. Wofiri Efrem a wɔn hini mu ni di Amalek so. Wɔakyi na Benjamin ba wo man mu. Maka mu na mpanyin firi sane bae. Na Sebolon mu nso wɔn a wokura ɔsafohene ba. Na Isaka mu asafohene ka Deborah ho. Na Isaka ye Barak okyiritaafo. Woti anena mu kogu bonhwa mu. Ruben asuwa no na akoma mu pɔbɔ a ɛsoso wɔ. Adenti na wote nwamuo no ntem. Ritie akuakuo no mu menhyɛn. Ruben asuwa no ano na akoma mu mpepemu akɛse wɔ. Gilead te Jordan agya. Na Dan deɛ adenti na ɔne ahyɛnteɛ. Asɛ tempoano na ne dɔnɔ ho na ɔteɛ. Sebolon yɛ ɔman a ɔde ne kra so ɔwɔ hwɛɛ. Ne Naftali nso wɔ petemu sronsromia. Ahemfo ba bedi ako. Ɛno mu na Kana ahemfo ba ko Tanak, Magido asuo na no. Wɔanya dwetɛ mfa so biara. Ofiri soro bedi ako. Nsoroma firi wɔn akwan so ne sesa koe. Kison asuo sesa wɔn koe. Tetedɔm asuo no. Kison asuo no. Mekra tietia kɔ wɔ ahoɔden so. Ɛno na apɔnkɔ na moro mu pempem fam Amerikatuo mu. Na hoɔdenfoɔ Amerikatuo nti. Awurade bɔfoɔ kan sɛ, Monome Maros. Dome na monome emutifo no. Sɛ wɔamedi amoa Awurade. Wɔamɛboa Awurade antia dɔmmani no. Onhyira ya maamu. Kenini hebayere no. Onhyira no ntomadan mu maamu. Nsuo na ɔresra nom. Ɔma no nufusuo. Kura fɛfɛ mu na ɔde nufusuo ni sradeɛ bae. Wɔtene ne nsa sɔ pɛɛwa mu. Na ne nifa kura adwumayɛfoɔ sayɛ. Na ɔde bɔɔ Sisera bɛkyɛɛ ne ti. Ofitiye na ɔde bɔɔ n'asonturo mu. Ɔpono hwee ne naase daa hɔ. Ɔpono hwee ne naase. Deɛ ɔpono hwee hɔ. Ɛhɔ na ɔhwee ase wuye. Mpoma mu na Sisera na fa hwɛɛ. Na otwa agyaadwo aniehuna kasa mu. Adɛn na ne ti ase anam akyere ba yi? Adɛn na ne ti ase anam nan ka akyire yi? Ne hotrafoɔ mu anyasafoɔ bua no. Na ɔno so gye ɔno ara ne nsɛm no so. Wɔrenya asadeɛ nkyɛ. Ababa baako anaa bɛnum ma ɔbarima baako. Ntade a wahyɛ no aduro asadeɛ mma Sisera. Ntade a wahyɛ no aduro adi mu adwini asadeɛ. Mpane adwuma ntoma nwonwan ahodoɔ mienu a ɛbɛkata me kɔn mu sɛ asadeɛ. Saa na ma watamfo nyinaa nsɛyɛ Awurade na wadɔfo nyɛ sɛ owia a efiri n'ahoɔden mu. Na asase ne so dwo mfie aduanan. Atemufoɔ tinsia. Na Israelfoɔ yɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne. Na Awurade de wɔn hyɛ Midian nsa mfie nson. Na Midian nsa yɛ Israel so den. Midian ti Israelfoɔ yɛ atu a ɛwɔ mepo mu ne abodan ne huntabea fae. Na sɛ Israel nya gu noɔma a, na Midian ne Amalek ne apueefoɔ no afro aba wɔn so. Na wɔbɛkyere wɔn so nsraban. Na wɔsɛe asase no so nnɔbae de koduru Gaza.
na wonya aduane biara ana odwan se nantwie se afunumu biara wo Israel na wode wo moa ne won tumadan ba na wo ba se ntutu mepipa wone won yomania no na wo ba asase ne so besei no na Israel hojo Midian anim se na Israel fo sufre Erade na Midian ti Israel fo sufre Erade no Erade suma obarima diifo bi ma no ba Israel fo nchen na okatre won se Erade Israel Nyankopon sienie me na me ma mofro free Misrim bae na me yi mu nkwafie mu na me je mu Misrim nsem ne mo ahafo nyina nsem na me tu won free mu anim na me de won asase me ma mo na me se mo se me ne Erade mu Nyankopon Munsro amorifo a mote won asase so no anyame nanso mo antie me ne na Erade bofo ba betena dupon a ewo Ofra eye Abi esene Yuas de no ase na ne ba Gideon repro ayo nsachi amnamu se oderehunta Midianfo na Erade bofo no yi ne ho kire no na oka kire no se Erade di wachi wodo marima na Gideon ka kire no se wo chewnie miwura se Erade di ye na kire a anka adan na ye nyina ato yen yi na ehe na nanwawade a ye na janom kan yen se Misrim na Erade yi yen no nyina wo na afei Erade apo yen na ode yen ahye Midian nsa na Erade dane na ni kire no na oka se fa wa ho odin yara kokoje Israel Midian nsem enye soma na masoma wo yi na oka kire no se wo chewnie Erade edie na mede baji Israel hwe masafo ahodwo Manase mu na me nso me ne akuma wo magafie na Erade ka kire no se ampa medi wachi na wakum Midian se wonipa baako na oka kire no se afei se manya wani monimonyam a ene ye senkyerene bi kire me se eye wo na wo ne me rekasa yi afei mfiri ha kosi se mekoma ba wo nkyɛn na mede ma ye de ma besi wanim na oka se metwen akosi se ubesan aba na Gideon kokosiesie abrekyireba ne esikirisam efa biako apiti enam no ode hye brifie mu na eho nsuo no ohwiegu asena mu na ode firi adiba ne nkyɛn odupon no ase na ode bre no na Nyankopɔn bɔfo no ka kyerɛ no se fa nam no ne apiti no gu obotan a ɛwɔ ha yi so na eho nsuo no hwiegu na oyosa ena Erade bɔfo no tene poma a ekura ne nsɛm no de ano ka enam ne apiti no na ogya firi obo no mu behye nam ne apiti no na Erade bɔfo no firi nanim kɔe na Gideon hunu se eye Erade bɔfo no Gideon ka se aw Erade Nyankopɔn afei na mahunu Erade bɔfo anim ne anim na Erade ka kyerɛ no se asomdwe nka wo insuro uringu ena Gideon si afɔrebukyia hɔ ma Erade na ɔfrɛ no Yawe Salom ase ne Erade ne asomdwe ɛda so wɔ Ofra ɛyɛ Abi esefo de no dibisi ne na ɛbaa sɛ anadwo no ara Erade ka kyerɛ no se fa wagya na ntwinini a wɔtɔso mmienu a wadi mfie nson no na kɔburi ba afɔrebukyia a ɛyɛ wagya de no na twitwa ɛho asera nnua no gu na si afɔrebukyia ma Erade wo Nyankopɔn bepo a ɛyɛ din yi atifi sɛde ɛho nhyehyɛe tie na fa na ntwinini a wɔtɔso mmienu no bɔ ɔhye afɔde asera nnua a wobetwa no nyina no so na Gideon fa ne nkoa mu mmarima du na ɔyɔ sɛde Erade ka kyerɛ no no na enam sɛ osuro na gya fie ni krom hɔfo no sɛ ɔbɛyɔ no awie nti ɔyɔ no anadwo na krom hɔfo no sɔre anopa no na hwɛ na waburi Baal asɔre bukyia no na watwitwa ɛho asra nnua no na wahye nantwinini a ɔtɔso mmienu no afɔrebukyia a wasie no so na wɔsesee wɔn ho sɛ hwan na odi saa asɛm yi na obisa hwehwɛ akyiri kwan na wɔse Yoas ba Gideon na odi saa asɛm yi na krom hɔfo ka kyerɛ Yoas sɛ Yuba no bra na omewu efisɛ waburi Baal afɔrebukyia no watwitwa ɛho asra nnua no
Ena Yoas ka kyerɛ nipa a wɔsɔre tia ano no nyinaa sɛ, mo na mobɛko ama Baal anaasɛ mobɛgye no. Deɛ ɔbɛko ama no no, ɔnku na nɔpa. So nyame a mano nkoma ne ho sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na wɔfrɛ no Yerubal da no ara sɛ, Baal ne no ni sɛ waburi n'afɔrebukyia. Na Midian ne Amalek ne apuefoɔ no nyinaa bɛboaa wɔn ano. Na wotwa bɛkyerɛ nsraban Yesreel bɔnhwa mu. Na Awurade honhom sii Gideon so. Na ɔhyɛn totorobɛnto. Na Abi-Eserfoɔ hyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Manase nyinaa. Na wɔn nso behyia bedii n'akyi. Na ɔsomaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Aser ne Sebulon ne Naftali. Na wɔforo ba behyiaa no. Na Gideon ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, sɛ ewom sɛ me so na worebɛfa agye Israel sɛdeɛ wokaeɛ no a, hwɛ, mede odwanten nwi merebɛhata ayupɔrebea. Sɛ obosuo tɔ nwi no so, na fam hɔ nyinaa wo a, ɛno na mehunu sɛ me so na wobɛfa agye Israel sɛdeɛ wokaeɛ no. Na adeɛ kye anɔpa a ɔsɔreeɛ no, okyiinsaa enwi no. Na okyin enwi no mu obosuo hyɛ koraa ma. Na Gideon ka kyerɛ Onyankopɔn sɛ, ma wo bo mfu me. Na ma menkasa prako yi bio. Ma memfa enwi no mensɔ menhwɛ prako yi bio. Ma enwi no nkongo na obosuo ntongu fam hɔ nyinaa. Na Onyankopɔn yɔɔ saa anadwo no. Na enwi no nko woe. Na fam hɔ nyinaa obosuo togu hɔ. Atemufoɔ tinson. Ɛna Yerubal a ɔne Gideon no ne ɔman a ɔka ne ho nyinaa sɔre anɔpahema. Na wɔkɔkyeree nsraban Harod nsuo aniwa ho. Na Midian nsraban no wɔ n'atifi fam. Mori kokoɔ ho bɔnhwa no mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ɔman a wɔka wɔn ho no dɔɔso sene deɛ medi Midian bɛhyɛ wɔn nsa. Na Israel antwerɛ wɔn ho me so anka sɛ, me ara me nsa na agye me. Enti afei ma ɔmpae na ɔman no asom sɛ, deɛ osuro na n'akoma tuo no nsane n'akyi. Na ɔnane n'ani mfiri Gilead bepɔ ho nkɔ. Ɛna ɔman no mu nipa mpem 22 sane wɔ n'akyiri kɔɔɛ. Na ɛka nipa mpem 10. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, ɔman no da so dɔɔso. Fa wɔn sane kɔ asuo no ho. Na menyiyi wɔn mu mema wo wɔ hɔ. Na ɛmmra sɛ, deɛ mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔno na wɔne wo nkorɔ. Na obiara a mɛsɛ wo sɛ woyi ne wo nkɔ no, ɔnkɔ. Na ɔde ɔman no sane kɔɔ asuo no ho. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, obiara a wɔde ne tɛkyerɛma bɛtafere nsuo no bi sɛdeɛ ɔkraman tafere no, fa ɔno nko gyina. Na obiara a ɔkoto ne nankroma anim no nso, yɛ no saa ara. Na wɔn a wɔde wɔn nsa totoo wɔn ano tafereɛ no, na ano si nipa 300. Na ɔman no nkayɛ nyinaa kotoo wɔn nankroma anim nom nsuo no bi. Na Awurade ka kyerɛɛ Gideon sɛ, mmarima 300 a ɔtafereɛ no na mede bɛgye mo. Na mede Midian mahyɛ wo nsa. Na ma wɔn a aka no mu biara nkɔ ne tenabea. Na wɔgyegyee ɔman no akwansoduane ne wɔn totorobɛnto kurakura wɔn nsam. Na ogyaa Israel nyinaa kwan ma wɔkɔɔ wɔn ntomadan mu. Na ɔsɔɔ mmarima 300 no mu. Na Midian nsraban no wɔ n'ase fam bɔnhwa no mu. Na anadwo no ara Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, sɔre sane kɔ nsraban no mu. Na mede mahyɛ wo nsa. Na sɛ wo deɛ, wosuro sɛ wobɛsane a, wo ne wabɔfra Pura insane nkɔ nsraban no mu. Na kɔtie asɛm a wɔbɛka. Na ɛno akyiri no, wo nsa bɛyɛ den, na wɔsane akɔ nsraban no mu. Na ɔne n'abɔfra Pura sane kɔɔ nsraban no mu. Twafoɔ no ano no hwa. Na Midian ne Amalek ne apuefoɔ no nyinaa boaboa bɔnhwa no mu a wɔn dodoɔ te sɛ ntutummɛ. Na wɔn yomani ano. Wɔn dodoɔ te sɛ mpoano anwea. Na Gideon duruiɛ no. Na hwɛ, obi reyi daeɛ bi akyerɛ ne yɔnko sɛ, hwɛ, maso daeɛ bi. Na hwɛ, atokɔ tatrɛ bi remuni aba Midian nsraban mu. Na eduru ntomadan no ho. Na ɛpem no hwee hɔ. Na ebutu no kura ma ntomadan no gu hɔ. Na ne yɔnko no buaa no sɛ, yenye biribiara sɛ Israelni Yoas ba Gideon krante. Ne nsɛm no Nyankopɔn de Midian ne ne nsraban no nyinaa hyɛ. Na ɛbaa sɛ Gideon tee daeɛ no ne ne nkyerɛaseɛ no.
ɔkoto sɔree na ɔsane baa Israel nsraban mu na ɔkaa sɛ, monsɔre, ɛfiri sɛ Awurade de Midian nsraban no ahyɛ mo nsa. Na ɔkyɛɛ mmarima 300 no mu akuo 3 na ɔde ntotorobɛnto hyehyɛɛ wɔn nyinaa nsa ne nkuruwa hunu ne tɛnee a ɛhyehyɛ nkuruwa no mu na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, monhwɛ me na monyɛ sɛdeɛ meyɔ na hwɛ, sɛ meduru nsraban no ano a sɛdeɛ meyɔ no saa ara na monyɔ. Na sɛ me ne nnipa a wɔka me ho nyinaa hyɛne totorobɛnto no a mo nso monhyɛne totorobɛnto ntwa nsraban no ho nyinaa nhyia na monka sɛ, Awurade ne Gideon deɛ nie. Na Gideon ne mmarima 100 a wɔka ne ho no duru nsraban no ano. Dasuo a edi mfimfini no mfitiase a wɔde awɛmfo gyinagyinae ara pɛ, na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto na wɔbobɔ nkuruwa a ekurakura wɔn nsam no. Na akuo 3 no hyenhyɛne ntotorobɛnto no, na wɔbobɔ nkuruwa no, na wɔkurakura ntɛnee no wɔn nsa benkum mu ne ntotorobɛnto no wɔn nsa nifa mu hyenhyɛne na wɔteɛm sɛ, Awurade ne Gideon krantɛ. Na wogyinagyina hɔ wɔn gyinabea de twa nsraban no ho hyiae. Na nsraban no nyinaa bɔ otwi na wɔteɛteɛm na wodwanedwanee na wɔhyenhyɛne ntotorobɛnto 300 no. Na Awurade maa wɔn nyinaa nkrantɛ kyerɛkyerɛ wɔn yɔnkonom ne nsraban no nyinaa so. Na ɛdɔm no nyinaa dwane kosii Bet-Sita wɔ Sirara kosii Abel-Mehola a ɛwɔ Tabat ho no ano. Na wɔpae kohyiaa Israel mmarima firi Naftali ne Aser ne Manase nyinaa na wobetii Midian. Na Gideon somaa abɔfoɔ maa wɔkɔɔ Efraim bepɔ nyinaa so kɔkaa sɛ, monsane nkɔhyia Midian na monye wɔn nsam nsuo ano akwan nkoduru Bet-Bara ne Yordan ano. Na Efraim mmarima nyinaa behyiae. Na wɔbɛgyee nsuo ano akwan no de kosii Bet-Bara ne Yordan ano. Na wɔkyeree Midian asafohene baanu, Oreb ne Seb, na wokum Oreb boɔ so, na Seb nso wokum no, Seb nsakyiamena ho. Na wotii Midian na wɔde Oreb ne Seb tiri firi Yordan agya brɛɛ Gideon. Atemufoɔ 18. Na Efraim mmarima no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛdeɛn nti na wo ne yɛn adi saa asɛm yi? Sɛ wo ne Midian rekɔko no, woamfrɛ yɛn. Na wɔne ne hamee denden pa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, ɛdeɛn na afei mayɔ a ɛte sɛ mo deɛ? Efraim mpɛpɛdie nyɛ nsene Abiesa bobetie nyinaa. Mo nsɛm na Onyankopɔn de Midian asafohene Oreb ne Seb ahyɛ. Na deɛn na matumi mayɔ sɛ mo? Na ɔkaa saa no, wɔn bo gyaa no fuo. Na Gideon duru Yordan ano no, ɔne mmarima 300 a wɔka ne ho no twae. Wabrɛ nanso wotii wɔn ara. Na ɔka kyerɛɛ Sukotfoɔ no sɛ, mesrɛ mo, momma mmarima a wodi makyire yi paa no tatere bi ɛfiri sɛ wabrɛ, na me nso mereti Midian ahemfo Seba ne Salmuna. Na Sukot atitire no kaa sɛ, Seba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛmfa paano ma wo dɔm yi anaa? Na Gideon kaa sɛ, yɛn nti sɛ Awurade nya de Seba ne Salmuna hyɛ me nsa a, ɛnea mede ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ besunsuan mo honam. Na ofiri ɔkɔɔ Penuel na ɔne wɔn kasaa saa ara. Na Penuelfoɔ no buaa no sɛdeɛ Sukotfoɔ no buaa no no. Na ɔka kyerɛɛ Penuelfoɔ no nso sɛ, sɛ mesane meba dwoodwo a, mɛburi abantenten yi. Nso na Siba ne Salmuna wɔ Kako, na wɔn dɔm ka wɔn ho. Wɔbɛyɛ nnipa 15,000, apueefoɔ dɔm no nyinaa nkae nyinaa. Ɛfiri sɛ nnipa a wɔtwe nkrantɛ 120,000 na atotɔ. Na Gideon foro faa ntomadan mu tifoɔ kwan so, Noba ne Yogbaha apueɛ, na okokunkum dɔm no, ɛfiri sɛ na ɛdɔm no ani nni wɔn ho so. Na Siba ne Salmuna dwanee, na otii wɔn kɔkyeree Midian ahemfo baanu no, Siba ne Salmuna, na ɔbɔɔ dɔm no nyinaa gui. Ɛna Yoas ba Gideon sane firi akonofa a Heres aforoyɛ baeɛ, na ɔkyeree abranteɛ bi a ofiri Sukotfoɔ no mu, na obisaa no, na ɔtwerɛɛ Sukot atitiri ne emu mpanimfoɔ no din maa no, mmarima 79, na ɔbaa Sukotfoɔ no nkyɛn bɛkaa sɛ, hwɛ, Siba ne Salmuna a wɔn ti mo so paa me sɛ, Siba ne Salmuna wɔ wo nsɛm dada na yɛma wo mmarima a wabrɛ no paano no nie.
na ɔfaa kuro no mu mpanimfoɔ na ɔfaa ɛsrɛ so nkasɛɛ ne akrateɛ de kyerɛɛ Sukotfoɔ no nyansa na oburii Penuel abantenten no na okunkum kuro no mu mmarima na ɔka kyerɛɛ Siba ne Salmuna sɛ mmarima a mukunkum wɔn tabɔl no te sɛn na wɔse wɔne wo pɛ wɔn nyinaa sesa ahenema na ɔkaa sɛ me nuanom me na mma ne wɔn sɛ Awurade te ase moma a wɔtena ase a anka merenkum mo na ɔka kyerɛɛ n'abakan Yete sɛ sɔre kum wɔn nanso abɔfra no antwe ne nkrante na osuro ɛfiri sɛ na ɔda so yɛ abɔfra na Siba ne Salmuna kaa sɛ wɔara sɔre to yɛn dadeɛ na sɛdeɛ ɔbarima teɛ na ne mani yɛ teɛ ɛna Gideon sɔre kunkum Siba ne Salmuna na ɔfaa asrane nketewa a egu wɔn yoma kɔn mu no na Israel mmarima ka kyerɛɛ Gideon sɛ ti yɛn so wo ne wo ba ne wo baba nyinaa efisɛ wo na wagye yɛn afiri Midian nsam na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ me deɛ merenni mo so na me ba nso nni mo so Awurade na onni mo so na Gideon ka kyerɛɛ wɔn sɛ mebusa mo hɔ biribi mo nyinaa momfa mo asadeɛ mu nkaa mmerɛ me ɛnam sɛ wɔyɛ Midianfoɔ yɛ Ismaelfoɔ nti na wɔwowɔ sika nkaa na wɔkaa sɛ yɛfiri yɛn pɛ mu de bɛma na wɔde ntoma sɛɛ hɔ na obiara too n'asadeɛ mu nkaa gu so na sika nkaa a obisae no ano si sika nnwetɛbena 700 ɛsoro asnane nketewa ne asomu ahyehyɛdeɛ ne ntade a ɛbere a ɛhyehyɛ Midian ahemfo no na ɛsono wɔn yoma kɔn mu ahyehyɛdeɛ no na Gideon de yɛ ngusoɔ na ɔde sii kuro Ofra mu ɛhɔ na Israel nyinaa di akyire adwamammɔ mu na ɛdanee Gideon ne fie fidie na wɔbrɛɛ Midian ase Israelfoɔ anim na wɔama wɔn tiri so bio na asase ne so dwo Gideon na mu mfirinhyia 40 na Yoas ba Yerubal sim kɔtenaa ne fie na Gideon wɔ mmabarima 70 a wofiri n'asene mu ɛfiri sɛ na ɔwɔ yerenom pii na ne mpena a ɔwɔ Sekem no nso wo ɔbabarima maa no na ɔtoo ne din Abimelek na Yoas ba Gideon wu akorabɔ pa mu na wosie no n'agya Yoas asieɛ a ɛwɔ Ofra a ɛyɛ Abi Esefoɔ deɛ no na Gideon wuiɛ no Israelfoɔ sane kodii Baalim akyi adwamammɔ mu na wɔfaa Baal-Berit de yɛɛ wɔn nyame na Israelfoɔ no ankae Awurade wɔn Nyankopɔn a oyii wɔn firi wɔn atamfo nyinaa nsɛm hyiaeɛ no nso wɔanyɛ Yerubal Gideon fie adɔyɛ amfa ntua yi a ɔyɛɛ Israel no nyinaa so ka. Atemufoɔ Tinkono ɛna Yerubal ba Abimelek sim kɔɔ Sekem ne nanuanom nkyɛn na ɔka kyerɛɛ wɔn ne ne na n'agya fie abusua nyinaa sɛ monka ngu Sekemfoɔ nyinaa som sɛ deɛ ɛwɔ he na ɛyɛ ma mo sɛ Yerubal mmabarima 70 no nyinaa bedi mo so anaa ɔbaako na monkae sɛ mo dompe ne mo nam ne me ɛna ne nanuanom no kaa ne ho nsɛm nyinaa gu Sekemfoɔ nyinaa asomu na wɔn akoma dane di Abimelek akyi na wɔse yɛn nuane no na wɔfaa Baal-Berit fie nnwetɛbena 70 de maa no na Abimelek de bɔɔ nipa ahuhufoɔ animharefoɔ bi paa ma wodii n'akyi na ɔbaa n'agya fie Ofra bekunkum ne nuanom Yerubal mmabarima 70 no ɔboɔ biako so nanso ɛkaa Yerubal babarima kumaa Yotam ɛfiri sɛ ɔde ne ho siee na Sekemfoɔ no nyinaa ne abankɛseɛ mufoɔ nyinaa behyiae na wɔkɔkɔsii Abimelek hene nkaeɛboɔ 10 a ɛwɔ Sekem no ase na wɔkɔka kyerɛɛ Yotam no osim kogyinaa Gerisim bepɔ atifi na ɔmaa ne so teɛm ka kyerɛɛ wɔn sɛ Sekemfoɔ muntie me Onyankopɔn so ntie mu da bi nnua kɔɔ sɛ ɔrekɔsrɛ obi ngo asi wɔn so hene na wɔka kyerɛɛ ngudua sɛ di yɛn so hene na ngudua ka kyerɛɛ wɔn sɛ minya misrade a wɔde hyɛ Onyankopɔn ne nipa nimonyam no hɔ na minkokyini nnua so anaa nnua no ka kyerɛɛ brɔdɔma sɛ wo deɛ bra bedi yɛn so hene na brɔdɔma ka kyerɛɛ wɔn sɛ minya me dɛ ne maba pa no hɔ na minkokyini nnua so anaa de nnua no ka kyerɛɛ bobe sɛ wo deɛ bra bedi yɛn so hene
Na bobe ka kyerɛ wɔn sɛ, "Minyame nsa a ɛgye nyame ne nipa ni no hɔ, na menkɔkyiri nnua so anaa?" Ɛna nnua no nyinaa ka kyerɛ nkasɛɛ sɛ, "Wo deɛ, bra bedi yɛn so hene." Na nkasɛɛ ka kyerɛ nnua no sɛ, "Sɛ nokure mu na moresra me ngo, ɛse me so hene a, ɛne mommra mmɛhyɛ me nwunu ase. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri nkasɛɛ mu mmɛhye Lebanon ntweneduro no. Na afei, sɛ mudi no nokorɛ ne pɛyɛ mu sɛ mode Abimelek sii hene, na sɛ mo ne Yoruba ne ne fie adi no yie, na sɛ ne nsa no adwuma ho adeɛ na mode ayɛ ne yie a, sɛ m'agya komaa mo, na ɔde ne nkwa too ne nsɛm, na ɔgye mu firi Midian nsɛm, na mo deɛ, moasɔ atie m'agya fie nnɛ, akum ne mma, mmarima 70 ɔboɔ biako so. Na mode n'afena aba Abimelek asi Sekemfoɔ so hene, sɛ mo nuane no nti. Ɛneɛ, sɛ nokora ne tini mu na mo ne Yoruba ne ne fie adi nne yi a, mo ani nyi Abimelek ho, na ɔno nso ani nyi mo ho. Na sɛ nte saa a, ogya mfiri Abimelek mu mmɛhye Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ, na ogya nso mfiri Sekemfoɔ ne abankɛseɛ mufoɔ mu mmɛhye Abimelek. Na Yotam twee ne ho dwane kɔɔ bɛɛ kɔtenaa hɔ, onua Abimelek ho suro nti. Na Abimelek di Israel so mfie 3. Ɛna Onyankopɔn soma honhommɔne bi baa Abimelek ne Sekemfoɔ ntam. Na Sekemfoɔ twitwaa Abimelek nkontompo. Na Yoruba ma 70 no ho musuo aba. Na wɔn mogya abua wɔn nua Abimelek a okum wɔn no, ne Sekemfoɔ a wɔhyɛɛ ne nsa den sɛ onkum ne nuanom no atifi. Na Sekemfoɔ maa nipa kɔtɛɛ no mepɔ atifi. Na wɔbɔɔ wɔn a wɔbɛfaa wɔn nkyɛn ɔkwan no so nyinaa apo. Na wɔkɔka kyerɛ Abimelek. Na Ebed-Baga ne ne nuanom ba bɛsene kɔɔ Sekem. Na Sekemfoɔ no de wɔn ani too ne so. Na wofiri adi kɔmfuo mu kɔtetee wɔn bobe nturo mu aba. Na wɔkyikyi nsa. Na wɔtoo anigye nnwom. Na wɔkɔɔ wɔn nyame fie. Na wodidi nomee. Na wɔdomee Abimelek. Na Ebed-Baga kaa sɛ, "Hwan ne Abimelek, na hwan ne Sekem ma yɛnsom no? Ɛnyɛ Yoruba ba ne no, na Sebu yɛ ne safohene. Monsom Sekem agya Hamor mmarima no ɛ. Na ɛdeɛ nti na yɛn deɛ yɛnsom no? Na hwan na ɔde ɔman yi bɛhyɛ me nsa, na anka matu Abimelek soɔ?" Na ɔka kyerɛɛ Abimelek sɛ, "Ma wo dɔm nɔɔso, na firi bra." Na kuro no so safohene Sebo tee Ebed-Baga nsɛm no, na ne bu fuiɛ. Na ɔnam aseɛ soma abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Abimelek nkyɛn sɛ, "Hwɛ, Ebed-Baga ne ne nuanom aba Sekem, na hwɛ, wɔrehanya wɔ man no atia wo. Na afei sɔre anadwo, wo ne wɔ man a wɔka wo ho no, na kɔtɛ wura mu. Na anɔpa wɔwia repue no, sɔre ntɛm bɛto hyɛ kuro no so, na hwɛ, ɔno ne wɔ man a wɔka ne ho no bɛfiri adi abehyia wo, na wayɛ no sɛdeɛ wobɛtumi." Ɛna Abimelek ne ɛdɔm a wɔka ne ho no nyinaa sɔre anadwo. Na wɔnam akuo 9 bɛtetɛɛ Sekem. Na Ebed-Baga firi adi kogyinaa kuro no pono ano. Na Abimelek ne ɔman a wɔka ne ho no sɔre firi atɛyɛ hɔ. Na Gal hunu ɔman no, ɔka kyerɛɛ Sebo sɛ, "Hwɛ, ɔman bi firi mmepɔ no atifi resane." Na Sebo ka kyerɛɛ no sɛ, "Mmepɔ no sunsum na wohunu sɛ nipa no." Na Gal kaa bio sɛ, "Hwɛ, ɔman bi firi asase funuma mu resane ba, na ekuo biako firi akɔmfoɔ dupɔn kwan so reba." Na Sebo ka kyerɛɛ no sɛ, "Afei, ɛhe na wano a ɛkaa sɛ, hwan ne Abimelek a yɛnsom no wɔ? Ɛnyɛ wɔ man a wubuu wɔn akumaa no nie? Afei, firi adi na wo ne wɔn nkɔko." Na Gal firi adi dii Sekemfoɔ no anim. Na ɔne Abimelek kɔkoe. Na Abimelek pamoo no, na odwanee n'anim. Na atɔfoɔ bebree totɔe de kosii kuro no pono ano. Na Abimelek tenaa Aruma. Na Sebo pamoo Gal ne onuanom no sɛ wɔntena Sekem. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman no firi adi kɔɔ wura mu. Wɔkɔka kyerɛɛ Abimelek. Na ɔfaa ɔman no buu wɔn mu akuo 3. Na ɔkɔtɛɛ wura mu. Na ɔhwɛe na hwɛ. Na ɔman no refiri adi afiri kuro no mu. Na ɔsɔre tiaa wɔn kunkum wɔn.
Na Abimelek ne asafukuo a wɔka ne ho no bɔɔ kiriri kogyina akuro no pono ano. Na asafukuo mmienu no to hyɛɛ wɔn a wɔwɔ wuram no nyinaa so kunkum wɔn. Na Abimelek ne kuro no koo da mu no nyinaa. Na ɔfaa kuro no, na okum nipa a wɔwɔ mu no, na ɔbɔɔ kuro no, na ɔde nkyene petee so. Na Sekem abankɛseɛ mufoɔ nyinaa teeɛ no, wɔkɔɔ onyame Berit fie aban mu. Na wɔkɔka kyerɛɛ Abimelek sɛ, Sekem aban mufoɔ nyinaa aboaboa wɔn ano. Ɛna Abimelek foro kɔɔ Salmon bepɔ soɔ, ɔne ɔman a wɔka ne ho no nyinaa. Na Abimelek faa akuma kuraa ne nsam na ɔkotwa adua man, na ɔmaa so bɔɔ ne kɔn ho. Na ɔka kyerɛɛ ɔman a wɔka ne ho no sɛ, deɛ moahu sɛ mayo yi monka mo ho nyɔ sɛdeɛ mayo no. Na ɔman no nyinaa twitwa nnua man didi Abimelek akyi de begu aban no ho. Na wɔde gya too aban no mu guu wɔn so. Na Sekem abankɛseɛ no mu nipa nyinaa nso wuwui, mmarima ne mmaa bɛyɛ 1,000. Ɛna Abimelek sim kɔɔ Tebes kɔkyeree Tebes so nsraban, na ɔfae. Na abantentene denden bi wɔ kuro no mu. Na ɛhɔ na mmarima ne mmaa nyinaa ne kuro no mufoɔ nyinaa dwane kɔɔeɛ, na wɔtoo wɔn ho mu. Na wɔforo kɔɔ aban no atifi. Na Abimelek duru aban no ho bɛkoe. Na ɔtwe pini aban no pono ano sɛ ɔde ogya rebɛhye. Na ɔbaa bi too ayuyammoba bɔ Abimelek tiri de pɛkyɛɛ ne ti kwankoraa. Ɛna ɔfrɛ n'abɔfra a ɔso n'akodeɛ ntɛm ka kyerɛɛ no sɛ, hwe wɔn krante kume, na wanka no me ho sɛ ɔbaa na okun no. Na n'abɔfra no wɔ no maa no tɔree. Na Israel mmarima no hunu sɛ Abimelek atorɔ no, wɔn nyinaa kɔɔ wɔn tenabea. Na Onyankopɔn tuaa Abimelek bɔne a ɔyɛɛ n'agya, sɛ okum onuanom 70 no so ka. Na Sekem mmarima no bɔne nyinaa nso, Onyankopɔn maa no buaa wɔn atifi. Na Yerubbaal ba Yotam nome no baa wɔn so. Atemufoɔ Tidu. Na Abimelek akyiri no, deɛ ɔsɔre bɛgye Israel ne Poaba Tola a ɔyɛ Isakani dodoba. Na ɔtenaa Same, Efraim bepɔ so. Na obu Israel atan mfie 23, na owui, na wosie no Same. Na n'akyiri no, Gilead ne yɛɛ sɔree, na obu Israel atan mfie 22. Na ɔwɔ mmabarima 30 a na wɔtenatena mfunumu ma 30 soɔ. Na ɔwɔ nkuro 30 a wɔfrɛ no yɛɛ nkuro de besi nnɛ. Ɛwɔ Gilead asase so, na yɛɛ wui, na wosie no Kamon. Na Israelfoɔ kɔɔ so yɛ Awurade ani so bɔne, na wɔsom Baalim ne Astarot ne Syria anyame, ne Sidom anyame, ne Moab anyame, ne Amonfoɔ anyame, ne Filistifoɔ anyame, na wogyaa Awurade hɔ na wɔansom no. Na Awurade abufuo dare tia Israel, na ɔtɔn wɔn hyɛ Filistifoɔ ne Amonfoɔ nsa. Na wɔhom Israelfoɔ so haa wɔn afe no ara mu. Mfie 18 na wodii Israelfoɔ a wɔwɔ Yordan agya, Amorifoɔ asase soɔ wɔ Gilead no nyinaa soɔ. Na Amonfoɔ no betwaa Yordan ne Yuda ne Benyamin ne Efraim fie nso bɛkoe. Na Israel ho hiahia wɔn sɛ, ɛna Israelfoɔ no su frɛ Awurade sɛ, yɛayɛ wo bɔne sɛ yɛgya yɛn Nyankopɔn hɔ na yɛakɔsom Baalim. Na Awurade ka kyerɛɛ Israelfoɔ sɛ, Misraim ne Amorifoɔ ne Amonfoɔ ne Filistifoɔ, ne Sidonfoɔ ne Amalek ne Maon anhyɛ mo so. Na musu frɛ me no, megyee mo firi wɔn nsam. Na mo deɛ, moagya me hɔ akɔsom anyame foforɔ. Enti merenkɔ so menyi mo bio. Monkɔ nkɔsom frɛ anyame a moyi wɔn no, na wɔnye mo ahohia bere mu. Na Israelfoɔ no ka kyerɛɛ Awurade sɛ, yɛayɛ bɔne. Wo deɛ, yɛyɛ sɛdeɛ yɛwɔ w'ani soɔ nyinaa. Gyeɛ nko na gyeɛ ne dei. Na woyiyii anyame ananafoɔ no firi wɔn mu, na wɔsom Awurade. Na Israel ama ne hunu no yɛɛ ne kra ahomete. Na Amonfoɔ no hyia ba bɛkyeree nsraban Gilead. Na Israelfoɔ no nso boaboa wɔn ano kɔkyeree nsraban Mispa. Na Gilead man wɔn mu akyikyiri sesee wɔn ho sɛ, hwan ne ɔbarima a wɔne Amonfoɔ no bɛfiri aseɛ ako? Ɔno na wɔnkɔdi Gileadfoɔ nyinaa akyire. Atemufoɔ Tidu baako. Na Gilead ne Yefta yɛ ɔbarima a ɔyɛ nam, nanso ɔyɛ ɔbaa dwamanfo bi ba. Na Gilead na ɔwoo Yefta.
Na Gilead rewo mabarima maa no. Na ne yere no ma no nyinyiniye no. Wɔpamo Yefta na wɔka kyerɛ no sɛ, "Worinya awunyade yɛ no agya fie, efiri sɛ ɔbaa foforo bi ba ne wo." Ɛna Yefta dwane firi ne nuanom nkyɛn kɔtena Tob asase soɔ, na nipa ahufo bi boaa wɔn ano bɛkaa Yefta ho, na ɔne no firi adi. Na ɛno akyiri no, Amonfoɔ ne Israel kodii ako. Na Amonfoɔ ne Israel bɛkoeɛ no, Gilead mpanimfoɔ kɔkɔfaa Yefta firi Tob asase ne so, na wɔka kyerɛ Yefta sɛ, Bra bɛyɛ yɛn safohene na yɛne Amonfoɔ nkɔko. Na Yefta ka kyerɛ Gilead mpanimfoɔ no sɛ, Ɛnyɛ mo ara na motane me, na mopam me firi magya fie no. Na adɛn nti na moba me nkyɛn afei a mowɔ ahohia mu yi? Na Gilead mpanimfoɔ no ka kyerɛ Yefta sɛ, Ɛno nti na afei yɛasan ba wo nkyɛn yi, na ɛne yɛn nkɔ na yɛne Amonma nkɔko, na yɛyɛ nti Gileadfoɔ nyinaa so. Na Yefta ka kyerɛ Gilead mpanimfoɔ no sɛ, Sɛ mode me san kɔ sɛ, me ne Amonfoɔ nkɔko, na Awurade de wɔn hyɛ me nsa a, me na minni mutiri anaa? Na Gilead mpanimfoɔ no ka kyerɛ Yefta sɛ, Awurade nyɛ yɛne wo ntam danseni, yɛwosie yi, ɛno ara na yɛbɛyɔ. Ɛna Yefta ne Gilead mpanimfoɔ no sim bae, na ɔman no de ne sii wɔn ti ne ɔsafohene. Na Yefta kɔkaa ne nsɛm nyinaa Awurade anim wɔ Mispa. Ɛna Yefta somaa abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Amonfoɔ hene no nkyɛn sɛ, Asɛm bɛn na me ne wɔ, na woreba me so nim asase abɛko yi? Na Amonfoɔ hene no ka kyerɛ Yefta abɔfoɔ no sɛ, Ɛfiri sɛ Israel faa masase bere a na wofiri Misrim reba no. De firi Arnon kosii Yabok ne Yordan ano, na afei dane ma me koom. Na Yefta sane somaa abɔfoɔ bio ma wɔkɔɔ Amonfoɔ hene no nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, Yefta sie nie, Israel amfa Moab asase ne Amonfoɔ asase biara. Na mmom wofiri Misrim no, Israel nante ɛsrɛ so kosii ɛpo kɔkɔɔ ano. Na ɔbaa Kadis. Na Israel soma abɔfoɔ ma wɔkɔ Edom hene nkyɛn sɛ, ma mentwam w'asase so ɛ. Na Edom hene no antie. Na ɔsoma ma wɔkɔ Moab hene nkyɛn so, na wampene. Na Israel tenaa Kadis. Na wɔnante ɛsrɛ so kotwaa Edom asase ne Moab asase ho kɔntɔnkron. Na wɔbɛfiri Moab asase no apueɛ. Na wɔbɛkyere nsraban Arnon agya no ho a, na wɔama Moab asase so, ɛfiri sɛ Arnon ne Moab hyeɛ. Ɛna Israel soma abɔfoɔ ma wɔkɔɔ Amorifoɔ hene Sihon a ɔyɛ Hesbon hene no nkyɛn. Na Israel ka kyerɛɛ no sɛ, ma yɛntwam w'asase so nkɔ mafa. Na Sihon anye Israel ani, sɛ ɔbɛma wafa ne hyeɛ so. Na Sihon boaa ne man nyinaa no, na wɔbɛkyere nsraban Yahas. Na ɔne Israel bɛkoe. Na Awurade Israel Nyankopɔn de Sihon ne man nyinaa hyɛ Israel nsa, na wokunkum wɔn. Na Israel fa Amorifoɔ a wɔte asase no so no asase nyinaa di so. Na wɔfa Amorifoɔ asase nyinaa firi Arnon ano kosi Jabok ano, na efiri sira so kosi Yordan ano. Na afei a Awurade Israel Nyankopɔn atu Amorifoɔ afiri ne man Israel nim yi, wo na wobɛfa adi so anaa? Ɛnyɛ deɛ wonyame Kemos de maa wo sɛ Gisuo na wobɛfa adi so anaa? Na adeɛ biara Awurade Nyankopɔn agye de ama yɛn sɛ yɛni soɔ no, ɛno na yɛbɛfa adi soɔ. Na afei, woyɛ sene Moab hene Sipol ba Barak. Ham na ɔne Israel hame anaasɛ ko na ɔne wɔn koeɛ. Bere a Israel tena Hesbon ne ɛho nkuro, ne Arod ne ɛho nkuro, ne Arnon ho nkuro nyinaa mu mfinhyia 300 no. Adɛn nti na moanyɛ saa bere no? Na me deɛ, menyɛ wo bɔne biara. Na wo na woreyɛ me bɔne sɛ wo ne me rebɛko yi. Awurade temifoɔ no, ɔmmu Israelfoɔ ne Amonfoɔ ntam atɛnnɛ. Nanso Amonfoɔ hene antie Yefta nsɛm a ɔsoma ma wɔkɔka kyerɛɛ no. Na Awurade honhom baa Yefta so, na ɔfaa Gilead ne Manase sene kɔɔ Gilead Mispe. Na ofiri Gilead Mispe twam kɔɔ Amonfoɔ no so. Na Yefta hyɛ Awurade bɔ sɛ, sɛ wode Amonfoɔ no hyɛ me nsa a, ɛnea deɛ ɛbɛfiri me fie apono ano abɛhyia me da a meresane mafiri Amonfoɔ so dwoodwoo no, ɛbɛyɛ Awurade deɛ, na mede bɛbɔ afɔdeɛ mu. Ɛna Yefta twam kɔɔ Amonfoɔ no soɔ ne wɔn kɔkoeɛ, na Awurade de wɔn hyɛɛ ne nsa. Na okunkum wɔn kum kɛseɛ para firi Aroer kosii deɛ wɔfa kɔɔ Minit, nkuro 20.
edikosi Abel Karimin na wɔbrɛ Amonfo na si Israelfo anim ɛna Yefta baa ne fie Mispa na hwɛ ne babaa de mpintin ne asafiri adi behyiaa no nso na odi no bakoro oni obabarima ana obabaa gye ɔno na okunu no osunsane ne ntade mu kaa sɛ Ao meba wabrɛ ma se papaapa na wahɔ me werɛ na mabie ma no ma Awurade na mentumi mensan machi na ɔka kyerɛ no sɛ Meja wanya bue wano ama Awurade a ɛne yɛ me sɛdeɛ afiri wano no sɛ Awurade enya atɔ werɛ ama wo watamfo amonfo no so yi na ɔka kyerɛ na gya bio sɛ wɔnyɛ yɛ ma me gya me kwan abosom mienu na mensa ne menkɔ mepɔ so na mensu me mabaabrem me ne me mfɛfo na ɔse kɔ na ogyaa no kwan abosom mienu na ɔne ne mfɛfo kɔe na okosu ne mabaabrem mepɔ so na abosom mienu no duruye no ɔsane baa n'agya nkyɛn na ɔyɛ no sɛdeɛ ne baa ɔhyɛɛ no teɛ na wɔanhunu ɔbarima biara na ɛyɛ atorɔmoadeɛ Israel mu daa afrinhyia Israel mama kɔkɔ kamfo Gilead ne Yefta babaa no afi mu nnenan atemufoɔ tidumienu na Efraim mmarima hyiae na wotwa kɔɔ Safon na wɔka kyerɛɛ Yefta sɛ adenti na wotwa mu kɔɔyɛ ne Amonfoɔ kɔkɔɔyɛ na yɛn deɛ wanfrɛ yɛn na yɛn ne wankorɔ yɛde gya bɛhyew fie agu so na Yefta ka kyerɛɛ wɔn sɛ me ne me man nyinaa ne Amonfoɔ nya manso kɛseɛ na metia me frɛ mo no mo anye me amfiri wɔn nsam na mehunu sɛ morema magye me no me de me nkwa meto me nsam na mesene me kɔ Amonfoɔ no so na Awurade de wɔn hyɛ me nsa na adɛn na mo afra ba me so ne merebɛko nne yi na Yefta boaa Gilead mmarima nyinaa ano na ɔne Efraim koe na Gilead mmarima no kum Efraim efiri sɛ wɔse moyɛ Efraim adwanefoɔ mo Gileadfoɔ mowɔ Efraim mu na mowɔ Manase mu na Gilead fa Yordan atwaye tware Efraim na sɛ Efraim adwanefoɔ no mu bi ka sɛ ma mentwa ɛne Gilead mmarima no ka kyerɛ no sɛ woyɛ Efraim ni anaa na ɔse daabi a wɔka kyerɛ ne sɛ ɛne ɛka sɛ Shibolet na ɔka sɛ Sibolet efiri sɛ ontumi nka no yie a na wachi no akuno Yordan atwaye hɔ na saa brɛ no Efraimfoɔ mpem 42 na etotɔe na Yefta bu Israel atɛn mfie 6 na Gilead ne Yefta wuyi na wosie no Gilead nkuro no bi mu na n'akyiri no Ibsan a ofri Bethlehem bu Israel atɛn na ɔwɔ mabarima 30 na ɔde mama 30 mema aware mmea na ɔkɔgyegye maba 30 nso firi mmea brɛ ne mabarima aware na obu Israel atɛn mfie 7 na Ibsan wuyi na wosie no Bethlehem na n'akyiri no Sebiloni Elon bu Israel atɛn na obu Israel atɛn mfie 10 na Sebiloni Elon wuyi na wosie no Ayalon Sebilon asase so na n'akyiri no Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni bu Israel atɛn na ɔwɔ mabarima 40 ne mana na 30 a wɔtena mfunumu 70 soɔ na obu Israel atɛn mfie 8 na Hillel ba Abdon a ɔyɛ Piratoni no wuyi na wosie no Piraton wɔ Efraim asase a ɛwɔ Amalekfoɔ bepɔ soɔ no so atemufoɔ tidumiɛnsa na Israelfoɔ kɔɔ so yɛ deɛ ɛyɛ Awurade ani so bɔne na Awurade de wɔn hyɛ Filisifoɔ nsa mfirinhyia 40 na ɔbarima bi wɔ hɔ a ofiri Sora a ofiri Damfoɔ abusua bi mu a ne din de Manoa na ne yere yɛ obonini na ɔnwo na Awurade bɔfoɔ yi ne ho kyerɛ ɔbaa no na ɔka kyerɛ no sɛ hwɛ woyɛ obonini na wonwo nanso wobenyinsɛn awo ɔbabarima na afei hwɛ yie na nnom bobisa anaa nsa biara na inni bibiara a ɛho nteɛ na hwɛ worebenyinsɛn awo ɔbabarima a yiwan renka ne tire na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ afiri yɛfunu na ɔno na obefiri ase agye Israel afiri Filisifoɔ nsam ɛna ɔbaa no ba bɛka kyerɛ ne kunu sɛ Nyankopɔn nipa bi aba me nkyɛn
Na n'anim yɛ hu paara sɛ Nyankopɔn bɔfo anim. Na mammisa no deɛ ofire. Na ɔno nso ankyerɛ me ne din. Na ɔka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ, worebenyinsɛn awo ɔbarima. Na afei, nnom bobisa anaa nsa biara. Na nni biribi a ɛho nteɛ. Na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ ɛfiri yɛfunu mu de akosi ne wuda. Na Manoa yi Awurade mpaeɛ sɛ, O Awurade, ma Nyankopɔn nipa a wosoma no no mmra yɛn nkyɛn bio. Na ɔmɛkyerɛ yɛn deɛ yɛnya abɔfra a wɔrebɛwo no. Na Onyankopɔn tie Manoa. Na Nyankopɔn bɔfoɔ no baa ɔbaa no nkyɛn bio. Na ɔwɔ afuo mu a ne kunu Manoa nka ne ho. Na ɔbaa no yɛ ntɛm tutu mmirika kɔka kyerɛɛ ne kunu sɛ, hwɛ, ɔbarima a ɔbaa me nkyɛn naano no abɛyi ne ho adi akyerɛ me. Na Manoa sɔre dii ne yere no akyi. Na ɔbaa ɔbarima no nkyɛn. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, wo ne ɔbarima a wo ne ɔbaa no kasaeɛ no. Na ɔse, mene no. Na Manoa kaa sɛ, afei wo nsɛm no ba mu a, ɛdeɛ ne abɔfra no ahyɛdeɛ, na ɛdeɛ na ɔnyɔ. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Manoa sɛ, deɛ mesee ɔbaa no nyinaa ho na ɔnhwɛ yie. Onni adeɛ biara a efiri bobe mu, na ɔnnom bobesa anaa nsa biara, na adeɛ biara a ɛho nteɛ nso onni. Deɛ mahyɛ no nyinaa onni so. Na Manoa ka kyerɛɛ ɔbɔfoɔ no sɛ, ma yɛnsanka wo, na yɛnsiesie abirekyie ba bi ma wo ansa. Na Awurade bɔfoɔ no ka kyerɛɛ Manoa sɛ, sɛ wosanka me mpo a, merenni w'aduane no bi. Na sɛ wobɛbɔ hyeɛ afɔdeɛ ama Awurade a, bɔe. Na Manoa nim sɛ ɔyɛ Awurade bɔfoɔ. Na Manoa ka kyerɛɛ Awurade bɔfoɔ no sɛ, wo din de sɛn, na sɛ wo nsɛm no nya ba mu a, yɛahyɛ wo animuonyam. Na Awurade bɔfoɔ no see no sɛ, adɛn na worebisa me din a ɛyɛ nwanwan? Na Manoa fa abirekyire ba ne aduane afɔdeɛ na ɔde bɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ɔbotan no so maa Awurade. Na ɔbɔfoɔ no yɛ anwanwadeɛ. Na Manoa ne ne yere hwɛe. Na ogyaframa no resɔre afiri afɔrebukyia no so akɔ soro no. Awurade bɔfoɔ no foro faa afɔrebukyia no so gyaframa no mu kɔɔ soro. Na Manoa ne ne yere hwɛe. Na wɔde wɔn anim butubutu fam. Na Awurade bɔfoɔ no ammeyi ne ho ankyerɛ Manoa ne ne yere bio. Ɛno na Manoa hunu sɛ ɛyɛ Awurade bɔfoɔ. Na Manoa ka kyerɛɛ ne yere sɛ, wo na yere bɛwuwuo sɛ yɛhunu Onyankopɔn yi. Na ne yere no ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ Awurade pɛ sɛ oku yɛn a, anka wanyi yɛn nsɛm ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ. Na anka wanyi yenum nyinaa nkyerɛ yɛn. Na anka wamma yɛnte nsɛm a ɛte sɛ yi saa bere yi. Na ɔbaa no woo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Samson. Na abɔfra no nyinii. Na Awurade hyiraa no. Na Awurade honhom firi aseɛ kekaa no wɔ ne mu. Dan nsraban mu. Sora ne Estael ntam. Atemufoɔ Tidunan. Na Samson sane kɔɔ Timna. Na okohunu ɔbaa bi wɔ Timna a ɔyɛ Filistifoɔ mama no bi. Na ɔforo ba bɛka kyerɛɛ n'agya ne ne na sɛ, bakɔhunu ɔbaa bi wɔ Timna, Filistifoɔ ma mu, na monkɔfa ne mmara me nware. Na n'agya ne ne na ka kyerɛɛ no sɛ, wo nuanom mama ne me man nyinaa mu ni ɔbaa bi, na worekɔ akɔware ɔbaa Filistifoɔ momonotofoɔ no mu. Na Samson ka kyerɛɛ n'agya sɛ, ɔno na kɔfa ne brɛ me, na ɔno na ɔsɔ m'ani. Na n'agya ne ne nanim sɛ yei firi Awurade, na ɔrepɛ Filistifoɔ ho kwan, ɛfiri sɛ saa brɛ no na Filistifoɔ di Israel so. Na Samson ne n'agya ne ne na siim kɔɔ Timna. Na woduruu Timna bobe nturo ho. Na hwɛ, gyataburuwa bi bobom hyiaa no. Na Awurade honhom sii ne so. Na ɔtetii ne mu, sɛdeɛ wɔtete abirekyiri ba mu. Nanso na hwee nkuta ne nsam. Na wanka deɛ ɔyɔe no ankyerɛ n'agya ne ne na. Na osiim kɔkɔnee ɔbaa no kasae. Na ɔsɔɔ Samson ani. Na nna bi akyiri no, ɔsane kɔɔ sɛ ɔrekohyia no. Na ɔmane kɔhwɛɛ gyatafunu no. Na hwɛ ngowa manyamanya ne ɛwɔ adɔre gyata no yam. Na ɔfaa bi kura kɔe. Na ɔrekorɔ na ɔredi. Na okoduru n'agya ne ne na nkyɛn. Na ɔmaa wɔn bi dii.
nanso wanka nkyerɛ wɔn sɛ gyata no yam na oyii ɛwoɔ no. Na n'agya siim kɔɔ ɔbaa no nkyɛn, na Samson too pono wɔ hɔ, ɛfiri sɛ saa na mmeranteɛ taa yɔ. Na wohunuu no no, wɔde namfonom 30 bɛkaa ne ho. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, merebɛto mo abrama bi, sɛ mutumi kyerɛ me aseɛ nanso apontuo yi mu, na muhuna. Ɛnea mɛma mo nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na sɛ moantumi ankyerɛ me a, mo nso momma me nkamisa 30, ne ntaadeɛ nsakyera ho 30. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, to wabrɔme no na yentie. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, odidifoɔ mu na aduane firi baeɛ, na ɔhoɔdenfoɔ mu na nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ firi baeɛ. Na wɔantumi ankyerɛ abrɔme no ase nansa. Na ɛbaa sɛ da ɛtɔ so 7 no, wɔka kyerɛɛ Samson yere no sɛ, daadaa wo kunu na wɔnkyerɛ yɛn abrɔme no ase, na yɛamfa ogya anhye wo ne w'agya fie. Yɛnhia mu nti na mobɛhyia yɛn, ɛnte saa. Na Samson yere no su guu ne so kaa sɛ, tane nko na wotane me na wonnɔ me. Watong me nkurɔfoɔ abrɔme, ɛnso wonkyerɛ me aseɛ. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, hwɛ, m'agya ne me na mpo menkyerɛ wɔn, na wo na menkyerɛ wo anaa? Na osu tɔɔ ne so 7 no a apontoɔ no gu soɔ no nyinaa. Na da a ɛtɔ so 7 no ɔka kyerɛɛ no, ɛfiri sɛ na ɔha no. Na ɔkɔka kyerɛɛ ne nkurɔfoɔ no. Na kuro no mu mmarima ka kyerɛɛ no da a ɛtɔ so 7 no ansa na owiare tɔ sɛ, ɛdeɛn na ɛyɛ dɔkɔdɔkɔ sene ɛwoɔ, na ɛdeɛn na ne ho yɛ den sene gyata? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, moamfa me nantwie amfuntum a, anka moanhunu m'abrɔme no ase. Na Awurade honhom sii ne so. Na osiim kɔɔ Askalan kokunkum wɔn mu mmarima 30, na ɔfaa wɔn ho adeɛ. Na ɔde ntaadeɛ nsakyera ho no memaa wɔn a wɔkyerɛɛ abrɔme no aseɛ no. Na ne bo fui, na ɔsane kɔɔ n'agya fie. Na wɔde Samson yere no maa ne yɔnko a ɔfaa no adamfo no. Atemufoɔ tidunum. Na ɛbaa sɛ ɛkyɛre kakra no, ayotwa bere mu no, Samson de abirekyire ba kɔɔ sɛ ɔrekɔhwɛ ne yere anim. Na ɔkaa sɛ, mɛkɔ me yere nkyɛn piem. Nanso n'agya amma ne kwan amma no ankɔ mu. Na n'agya kaa sɛ, me deɛ mese wo mpɛ no biem, enti mede no mama wo yɔnko bi. Ne nua kumaa no ho nyɛ fɛnsene no, fa no si n'anan mu. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, ye deɛ sɛ me ne Filistifoɔ di no bɔne a, mɛrenni ho so biara. Na Samson siim kɔkɔkyere nkɔkɔbo 300. Na ɔfa agyatane na ɔde dua sii dua anim de gyatane hyɛ dua 2 biara ntam. Na ɔsosɔɔ agyatane no ano no, ogya a wɔn ma wɔkɔɔ Filistifoɔ no ayufoɔ mu, maa no hyee ayuo akuakuo ne ayuo a esisi hɔ ne ngudua nturo no. Ɛna Filistifoɔ no kaa sɛ, hwan po na ɔyɛ ɔyɛn? Na wɔse, Timnani no ase Samson, sɛ ɔde ne yere ama ne yɔnko nti. Ɛna Filistifoɔ no siim kɔɔ de ogya kɔhyee ɔno ne n'agya fie. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ moayɛ saa a, gye sɛ matɔ mo wura ansa na magyae. Na ɔbobɔɔ wɔn srɛ ne donkuo so kunkum wɔn okun kɛseɛ. Na osiim kɔtenaa Etam botan tokuro mu. Ɛna Filistifoɔ ba bɛkyere Yuda so nsraban, na wɔtrɛɛ wɔn mu wɔ Lehi. Na Yuda mmarima no kaa sɛ, adɛn nti na maba yɛ nsuo yi? Na wɔse, yɛreba bɛkyekyere Samson, ne ayɔ no sɛdeɛ ɔyɛ ɔyɛn no. Na Yuda mu mmarima mpensa siim kɔɔ Etam botan tokuro no mu. Na wɔka kyerɛɛ Samson sɛ, wonnim sɛ Filistifoɔ na wodi yɛn so, na ɛdeɛn na wayɔ yɛn yi? Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ wɔyɛ ɔme no, saa ara na mayɔ wɔn. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛreba bɛkyekyere wo, na yɛde wo akɔhyɛ Filistifoɔ no nsa. Na Samson ka kyerɛɛ wɔn sɛ, monka ntam kyerɛ me sɛ mo ala deɛ monyɛ me hwee. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ, dabi, na akyekyere nko na yɛbɛkyekyere wo, de wo akɔhyɛ wɔn nsa. Na kum deɛ yɛnku. Na wɔde ntampehom afoforo 2 kyekyeree no. Na wɔde no furufiri ɔbotan no mu. Ɔreyɛ aduru Lehi no, Filistifoɔ no bɔɔ ne so ose. Na Awurade honhom sii ne so. Na ntampehom a ɛwɔ ne basa ho no yɛɛ sɛ asaawa a wɔde ogya aka
Na ne homa no sane firi ne nsa. Na ohunu afunumu abɔdwe foforo bi. Na ɔtene ne nsa fa de kunkum mmarima apem. Na Samson kaa sɛ, mede afunumu abɔdwe ekuo nie, akuo mienu nie. Mede afunumu abɔdwe makunkum mmarima apem. Na ɛbaa sɛ owie kasa no, ogyaa abɔdwe no mu firi ne nsam twene. Na wɔfrɛ hɔ sɛ Ramat Lehi, aseɛ ne abɔdwe kokoɔ. Na sukɔm de no sɛ, na osufrɛ Awurade sɛ, Ona wode gye kɛseɛ yi ahyɛ wako ansa. Na afei sukɔm rekume. Na mahwe momonotoɔ nsam. Na Onyankopɔn pae tokuro a ɛwɔ Lehi no mu. Na nsuo firi hɔ bae, na ɔnomee. Na ne honhom sane bae, na onyankwa. Enti wɔfrɛ hɔ En-Hakori, aseɛ ne ɔfrɛfoɔ asutra a ɛwɔ Lehi di besi ne yi. Na obu Israel atɛn Filistifoɔ brɛ no so mfirinhyia 20. Atemufoɔ tidunsia. Na Samson sim kɔɔ Gasa. Na okuhunu ɔba dwamanfoɔ bi hɔ. Na ɔkɔɔ ne nkyɛn. Na ɔkɔka kyerɛ Gasafoɔ no sɛ, Samson aba ha. Na wotwaa ne ho hyiae. Na wɔtɛɛ no anadwo no kuro no pono ano. Na wɔtare din anadwo no nyinaa kaa sɛ, Ade akyi anɔpa a yebeku no. Na Samson da kosii dasuo mu. Na ɔsɔree dasuo no mu. Na ɔsɔɔ kuro no apono ne aponnwa mmienu no mu. Na otuu ɛne akyire adaban no nyinaa. Na ɔde bɔ akɔnkɔn soa de kɔɔ bepɔ a ɛkyerɛ Hebron anim no atifi. Na ɛno akyiri no, ɔdɔ ɔbaa bi Sorex bonhwa mu a ne din de Delilah. Na Filistifoɔ asafohene baa ne nkyɛn bɛka kyerɛ no sɛ, Daadaa no na hwɛ adekodi a n'ahoɔden kɛseɛ no wɔ mu. Ne adekodi a yɛde betumi no. Na yɛahyehyɛ no abrɛ no aseɛ. Na yɛmu biara bɛma wo nnwetɛbena 100. Na Delilah ka kyerɛ Samson sɛ, Ka kyerɛ me ɛdie mu na w'ahoɔden kɛseɛ no wɔ. Na ɛdie na ɔde bɛkyekyere wo abrɛ wo aseɛ. Na Samson ka kyerɛ no sɛ, Sɛ ɔde nhomammono nso a ɛnwo yɛ kyekyere me a, ɛne mehodwo na mayɛ sɛ onipa biara. Ɛna Filistifoɔ asafohene no de nhomammono kyeanso a ɛnwo yɛ brɛ no. Na ɔde kyekyere no. Nso na ɔwɔ atɛfoɔ hyɛ pia mu. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na ɔtete nhoma no mu sɛdeɛ ogya ka frae a ɛteteɛ no. Na wɔanhunu n'ahoɔden no ase. Ɛna Delilah ka kyerɛ Samson sɛ, Hwɛ, wasisi me na watwa me nkontompo. Afei kyerɛ me deɛ obetumi de akyekyere wo. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Sɛ ɔde ntampe nhoma foforo a ɔmfa nyɛ adwumada kyekyere me a, ɛna mehodwo mayɛ sɛ onipa biara. Na Delilah fa ntampe nhoma foforo de kyekyere no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Nso na atɛfoɔ no hyɛ pia mu. Na ɔtete firi ne basa ho sɛ asaawa. Na Delilah ka kyerɛ Samson sɛ, Wasisi me de abeduru sɛsɛ yi. Na watwa me nkontompo. Kyerɛ me deɛ obetumi de akyekyere wo. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Sɛ wode me tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nso de fra ntomaban nwora. Na ɔde akrotia bɔ mu na ɔkaa sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na onyane firi ne nano mu. Na otuu deɛ wanwono no mu akrotia no ne anwoneɛ no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, Ɛbɛyɛ dɛn na obetumi aka sɛ me dɔ wo na wakoma ni me ho yi. Mprɛnsɛni a wasisi me. Na wonkyerɛ me adekodi a w'ahoɔden kɛseɛ yi wɔ mu. Na ɔde ne nsɛm dwan ne ho daa nyinaa yeraa ne ho. Na ne kra ho metee no kɔɔ owuo mu no. Ɛna oyii n'akoma mu nyinaa ka kyerɛ no sɛ, Yewanka matifi da. Ɛfiri sɛ, Nyankopɔn ho tuafoɔ ne me firi me nayɛm. Sɛ woyi me tra na m'ahoɔden bɛfiri me ho. Na mahodwo mayɛ sɛ onipa biara. Na Delilah hunu sɛ waka no n'akoma mu nsɛm nyinaa no. Ɔsoma ma ɔkɔfrɛfrɛ Filistifoɔ asafohene no sɛ, Mommra prɛko yi, ɛfiri sɛ waka me n'akoma mu asɛm nyinaa. Na Filistifoɔ asafohene no baa ne nkyɛn. Na wokurakura sika no wɔ wɔn nsam. Na ɔde daa no ne nankroma so. Na ɔfrɛ ɔbarima bi maa no beyii ne tirinwi mpɛsɛmpɛsɛ nson no. Na ofiri aseɛ brɛ no ase. Na n'ahoɔden no firi ne ho kɔe. Na ɔkaa sɛ, Filistifoɔ wa usuo Samson. Na onyane firi ne nano mu. Na ɔse,
mefrɛ di sɛ kane no na ma woso me ho. Na ɔno deɛ na onim sɛ Awurade afiri ne ho. Na Filistifoɔ no kyerɛ no tutuu n'ani. Na wɔde ne kɔɔ Gasa. Na wɔde kɔɔbere nkɔnsɔnkɔnsɔn guu no. Na ɔyam ayuo apɔkyerɛfoɔ fie. Na ne tirinwi firi aseɛ fui ne yie no akyi. Na Filistifoɔ asafohene no hyiaa sɛ wɔrebɛbɔ afɔdeɛ kɛseɛ ama wɔn nyame Dagon. Na wagye wɔn ani. Na wɔkaa sɛ, yɛn nyame de yɛn tamfo Samson ahyɛ yɛn nsa. Na ɔman no hunu no, woyii wɔn nyame no ayɛ. Na wɔkaa sɛ, yɛn nyame de yɛn tamfo ne yɛn asase sɛefoɔ a wakunkum yɛn mu pii no ahyɛ yɛn nsa. Na bra na wɔn ani agyeɛ no, wɔkaa sɛ, momfrɛ Samson na ɔmmɛgoro nkyerɛ yɛn. Na wɔkɔfrɛɛ Samson firi apɔkyerɛfoɔ fie bae. Na ɔgoro wɔn anim. Na wɔde ne gyinaa adum no ntam. Na Samson ka kyerɛ abɔfra a okura ne nsa no sɛ, gyaa me na me nso sɔ adum mmienu a ɛdaa no si soɔ no mu na mentwere. Nso na mmarima ne mmaa ayɛ efie hɔ ma. Na Filistifoɔ asafohene nyinaa nso wɔ hɔ. Na mmarima ne mmaa bɛyɛ mpensa wɔ ɛdan no atifi rehwɛ Samson agorɔ no. Na Samson frɛ Awurade sɛ, Awurade Nyankopɔn, afei kae me na hyɛ me den prɛko pɛ yi nko ara. Onyankopɔn, na mentɔ m'anim mmienu yi so werɛ prɛko Filistifoɔ so. Na Samson sosɔɔ mfimfini adum mmienu a ɛdan no si soɔ na ɛson no mu. Na ɔde ne nifa sɔɔ biako mu, na ɔde benkum sɔɔ biako mu. Na Samson kaa sɛ, me kra ne Filistifoɔ no nwu. Na ɔde n'ahoɔden nyinaa kuntunii. Na efie no buri gu asafohene no ne ɔman a wɔwɔ mu no nyinaa so. Na awufo a ɔma a wɔwuiɛ ne wuo mu dɔɔso sene wɔn a ɔma a wɔwuiɛ ne nkwa bere mu. Ɛna ne nuanom ne n'agya fie nyinaa sane kɔkɔfaa no de no foro ba besie no Sora ne Esther ntam wɔ n'agya Manoa asieɛ. Na ɔno deɛ obu Israel atɛn mfirinhyia 20. Atemufoɔ Tidonson. Na ɔbarima bi wɔ hɔ a ofiri Efraim bepɔ so a wɔfrɛ no Mika. Na ɔka kyerɛ ne na sɛ, dwetɛ apem ne ɔha a wɔbɛfae a wodeɛ wobɔɔ ho dua. Na wokaa no masum nso no, hwɛ, dwetɛ no wɔ me nkyɛn. Me na mefaeɛ. Na ne na kaa sɛ, Awurade mɛnhyira nka me ba. Na ɔdanee dwetɛ apem ne ɔha no maa ne na. Na ne na kaa sɛ, Iye na mayi dwetɛ no. Afiri me nsɛm ayɛ no kronkron ama Awurade. Sɛ wɔmfa ma me ba. Na wɔmfa nyɛ ohoni a wasene ne agudeɛ. Enti nso mɛdane ama wo. Na ɔdanee dwetɛ no maa ne na bio. Na ne na faa dwetɛ 200 de maa ogufoɔ. Na ɔde yɔɔ sinhoni ne agudeɛ. Na ɛwɔ Mika fie. Nso na ɔbarima Mika no wɔ nyame fie. Na ɔyɔɔ asɔfotaadeɛ ne abusua ahoni. Na ɔhyɛɛ ne mma mu baako sɔfoɔ. Na ɔbɛyɛɛ ne sɔfoɔ. Na no mu no, na ɔhene biara ne Israel. Obiara yɔ deɛ ɛtene n'ani so. Na abranteɛ bi wɔ hɔ a ofiri Bethlehem Yuda abusua bi mu. Na ɔyɛ Lewini, na ɔkɔyɛɛ hɔhɔhoɔ. Na ɔbarima no firi Bethlehem Yuda kuro no mu sɛ ɔrekɔ baabiara a obenya. Na n'akwantuo no mu, oduru Mika fie wɔ Efraim bepɔ so. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ, ɛhe na wofiri reba yi? Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, meyɛ Lewini a mefiri Bethlehem Yuda, na menam merekɔtena baabiara a benya. Na Mika ka kyerɛɛ no sɛ, ɛne me ntena, na yɛ me agya ne sɔfoɔ, na mɛma wo dwetɛ 10 mfirinhyia ne ataadeɛ biako ne waduane. Na Lewini no hyɛnee mu. Na Lewini no penee sɛ ɔne ɔbarima no bɛtena. Na abranteɛ no yɛɛ no sɛ ne mmabarima mu baako. Na Mika hyɛɛ Lewini no sɔfoɔ. Na abranteɛ no bɛyɛɛ ne sɔfoɔ. Na ɔtenaa Mika fie. Na Mika kaa sɛ, afei na mahunu sɛ Awurade rebɛyɛ me yie, sɛ manya Lewini a odi me sɔfoɔ yi. Atemufoɔ Tidonwɔtwe. Nanu no, na ɔhene biara ne Israel. Na nanu mu nso na damfoɔ abusuakuo no rehwehwɛ agyapadeɛ atena so. Efiri sɛ edi besi saa brɛ no na agyapadeɛ bi nya mɛtɔɔ wɔn fam Israel musuakuo no mu. Na damfoɔ no smaa wɔn abusua mu mmarima 2.
wɔn mu mmarima a wɔyɛ nam firi Sora ne Estael sɛ wɔnkɔsra asase no na wɔnhwehwɛ mu na wɔka kyerɛɛ wɔn sɛ monkɔ nkɔhwɛ asase no so. Na woduru Efraim bepɔ so Mika fie na wɔdaa hɔ. Wɔwɔ Mika fie no ho no, wɔte abranteɛ Lewini no ne na wɔmanee hɔ na wɔka kyerɛɛ no sɛ hwan na wɔde wo baa ha na ɛdɛn na wɔreyɔ no ha na ɛdɛn nso na wowɔ wɔ ha. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ sɛ ne sɛ na Mika ne me adie na wabɔ me paa na mabɛyɛ ne sɔfoɔ. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ bisa Onyankopɔn yɛn na yɛnhunu sɛ yɛn kwan a yɛnam so yi bɛyɛ sadeɛ kwan anaa. Na ɔsɔfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ momfa sumdwie nkɔ Awurade anim na mo kwan a monam mu no da. Na mmarima baanum no sim koduru Lais na wohu ɔman a ɛwɔ hɔ no sɛ wɔte hɔ dwoodwoo sɛdeɛ Sidonfoɔ amanneɛ teɛ wɔte hɔ koom ne dwoodwoo na obi ni hɔ a ɔka wɔn biribiara mu na odi tumi asase ne soɔ na wɔne Sidonfoɔ no ntam ware na wɔne obi ni asɛm biara na wɔbaa wɔn nuanom nkyɛn wɔ Sora ne Estael na wɔn nuanom ka kyerɛɛ wɔn sɛ amanneɛ. Na wɔse momma yɛnsɔre na yɛnkɔ wɔn so ɛfiri sɛ yɛhunu asase no na hwɛ ɛyɛ papaapa na mo deɛ moayɛ kɔm yiyɛɛ montwentwɛn na monkɔ hɔ nkɔfa asase no mokɔ a mobɛto ɔman a wɔte hɔ dwoodwoo asase no so na Onyankopɔn de ahyɛ mo nsa baabi a asase so adeɛ biara nyɛ na hɔ. Ɛna Danfoɔ abusua no mu mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ tu firi Sora ne Estael na wɔkɔe kɔkyeree nsraban Kiriat Yarim wɔ Yuda. Ɛno nti wɔfrɛ hɔ Mahane Dan, aseɛ ne Dan nsraban de bisi nnɛ. Hwɛ ɛwɔ Kiriat Yarim akyi na wotwam hɔ kɔɔ Efraim bepɔ so na woduru Mika fie. Ɛna mmarima baanum a wɔkɔsra asase no buasee wɔn nuanom no sɛ munim sɛ asɔfotadeɛ ne abusua ahoni a wasene ne agudeɛ wɔ adan yi mu na afei monhwɛ deɛ mobɛyɔ. Na wɔmanee hɔ na woduru abranteɛ Lewini no fie a ɛyɛ Mika fie na wɔkyeaa no na mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ a wofiri Danfoɔ no mu no gyinaa aboboa no na mmarima baanum a wɔkɔsraa asase ne kɔkɔhyɛnee hɔ fa ohoni a wasene ne asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne agudeɛ no nso na ɔsɔfoɔ no ne mmarima 600 a wɔahyehyɛ akodeɛ no gyina aboboɔ no ano na yenum kɔhyɛnee Mika fie kɔfa ohoni a wasene asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne agudeɛ no ɔsɔfoɔ no ka kyerɛɛ wɔn sɛ ɛdeɛ na moreyɔ yi. Na wɔka kyerɛɛ no sɛ yɛkɔm fa wɔn nsa mu a wano na ɛne yɛn kɔ na yɛ yɛn agya ne ɔsɔfoɔ ɛyɛ ma sɛ wobɛdi sɔfoɔ ama onipa baako fie anaa sɛ wobɛdi sɔfoɔ ama Israel mu abusuakuo ne abusua. Ɛna ɔsɔfoɔ no penee soɔ na ɔfaa asɔfotadeɛ ne abusua ahoni ne ohoni a wasene no na ɔde kɔɔ ɛdɔm no mu ɛna wɔdanee wɔn ho de kɔɔeɛ na wɔmaa mmɔfra ne afieboa ne nneɛma a ɛho hia dii wɔn anim. Wɔne Mika fie ntam twe ara yie no wɔfrɛfrɛ nnipa a ɛwɔ afie a ɛbɛmaa Mika fie no mu no behyiae na wɔtii Danfoɔ no na wɔteɛ mfrɛ Danfoɔ no na wɔdanedane wɔn ho ka kyerɛɛ Mika sɛ ɛdeɛ na ɛreyɛ wɔ na wode ɛdɔm a ɛte sɛ reba yi. Na ɔse manyame a meyɔe ne ɔsɔfoɔ no moafa de rekɔ na ɛdeɛ na mewɔ bio na afei adɛn na moka kyerɛ me sɛ ɛdeɛ na ɛreyɛ wɔ yi. Na Danfoɔ no ka kyerɛ no sɛ ma wɔnte wɔn ne wɔ yɛn mu na mmarima a wɔn boafuo abɛto anhyɛ mo so na wɔanhwere wɔn kwan ne wo fiefoɔ deɛ. Na Danfoɔ no sii wɔn kwan so kɔɔe na Mika hunu sɛ wɔn ho yɛ den sene no ɔdanee ne ho sane baa ne fie na wɔn deɛ wɔfaa nneɛma a Mika yɔe no ne ɔsɔfo a onyae no kɔkɔduru Lais ɔman a wɔ hɔ koom na wɔte hɔ dwoodwoo no na wɔde nkrantaa no kunkum wɔn na wɔde ogya hyee kuro no na ɔgyefoɔ biara amma ɛfiri sɛ ɛne Sidon ware na wɔne obiara ni twaka na ɛda bɔnhwa a ɛde kɔ Bet-Rehob no mu na wɔkyekyeree kuro no tenaa mu na wɔtoo kuro no din Dan sɛdeɛ wɔn agya Dan a ɔwoo no maa Israel no din tie
nanso anka Akane no na kuro din de Lies. Na damfo no de ohoni a wasene no si hɔ fae. Na Mose ba, Gerson ba, Jonathan ne mma di asɔfoɔ ma Dan abusuakuo no de kosi asase no tukuro da so. Na wɔde Mika honi a wasene a ɔyɔe no si hɔ fae na Nyankopɔn fie no wɔ Silo no nyinaa. Atemufoɔ tidon konon. Na nnanom a ɔhene biara ne Israel no, na Lewini bi wɔ hɔ. Na ɔkɔyɛ hɔhoɔ Efraim bepɔ asase ne so akyirikyiri baabi. Na ɔkɔfa mpena bi firi Bethlehem, Yuda. Na ne mpena no firi n'akyi kɔbɔɔ adwaman. Na ofiri ne nkyɛn kɔɔ n'agya fie, Bethlehem, Yuda, na okodii hɔ nna bi, abosome 9. Na ne kunu no sɔre tii no sɛ ɔrekɔka no abodwiesɛm, na ɔde no asane aba. Na n'abɔfra ne mfunumu mmienu ka ne ho. Na ɔbaa no de ne kɔɔ n'agya fie. Na ababaa no agya hunu no, ɔde anigye hyiaa no. Na nase, ababaa no agya no rɔɔ no. Na ɔtenaa ne nkyɛn nansa. Na wodidi nomee, na wɔtenaa hɔ. Na da ɛtɔ so 9 no, ɔsɔre anɔpatutu, na osiesie ne ho sɛ anka ɔresim. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ, fa paano afono ma bi, dwodwo wakoma, na ɛno akyiri no, moasi kwan so. Na wɔtenatena ase, na wɔn baanu no nyinaa didii na wɔnomee. Na ababaa no agya no ka kyerɛɛ ɔbarima no sɛ, Peneɛ, na da anadwo yi, na gye w'ani. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔresi mu no, n'ase no rɔɔ no, na ɔtena ase daa hɔ. Na da ɛtɔ so 5 no, ɔsɔree anɔpatutu sɛ ɔrekorɔ no, na ababaa no agya no kaa sɛ, dwodwo wakoma, na montwɛn kosi sɛ owia bɛdane ne ho. Na wɔn baanu no didii. Na ɔbarima no sɔree sɛ ɔrekorɔ no, ɔno ne ne mpena ne n'abɔfra no, na n'ase, ababaa no agya no ka kyerɛɛ no sɛ, enwunu redwo, na adeɛ reyɛ asa. Monnɛ, hwɛ, adesan abɛn, da ha na gye w'ani, na ɔkyena mo atua nhema atu mo kwan akɔ wo fie. Na ɔbarima no ampene sɛ ɔbɛda hɔ anadwo no, na ɔsɔre kɔe, na okoduru Yebusa ne Yerusalem no ntentensoɔ. Na mfunumu mmienu a wahyehyɛ wɔn no ne ne mpena no ka no ho. Woduru Yebus no, na adeɛ resa paara. Na abɔfra no ka kyerɛɛ ne wura no sɛ, ma yɛmma ne nkɔ Yebusifoɔ kuro yi mu nkɔda hɔ. Na ne wura ka kyerɛɛ no sɛ, ma yɛmma ne nkɔ ananafo a Israelfoɔ mu bi nni ha kurom, na yɛntwam nkɔ Gibea. Na ɔka kyerɛɛ n'abɔfra no sɛ, duom na yɛmma nkuro no mu biako nkɔda Gibea anaa Rama. Na wotwam kɔe, na owia kɔtɔɔ wɔn wɔ Gibea a ɛyɛ Benyamin deɛ no ho. Na wɔmane kɔɔ hɔ sɛ ɔrekɔda Gibea. Na oduruye no, ɔtenaa kuro no abɔntene so. Na obiara a mɛfa wɔn ankɔ ne fie sɛ wɔn kɔda hɔ. Na hwɛ, akɔkora bi firi n'adwuma no afuom anwummerɛ bae. Na onipa no firi Efraim bepɔ so, na ɔbɛyɛɛ hɔhoɔ Gibea. Na kurom hɔfoɔ yɛ Benyaminfoɔ. Na ɔmaa n'ani so. Na ohunu ɔbarima kwantini no, kuro no abɔnten so. Na akɔkora no ka kyerɛɛ no sɛ, ɛhe na arekorɔ, na ɛhe nso na afiri. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, yɛfiri Bethlehem, Yuda retwam akɔ Efraim bepɔ asase ne so akyirikyiri baabi. Ɛhɔ na mifiri na mekɔ Bethlehem, Yuda. Na Awurade fie na merekuro yi, enso obiara mɛfa me nkɔsoɛ ne fie. Nanso ɛsrɛ ne aduane wɔ hɔ ma yɛn mfunumu no. Na paano ne nsa wɔ hɔ ma me ne wafena ne abɔfra a ɔka wo nkoa ho no nso, bibiara nhia yɛn. Na akwakora no kaa sɛ, asomdwe nka ho, ma deɛ hia wo nyinaa na me so. Abɔnten so nkwara na ɛna. Na ɔde ne kɔɔ ne fie, na ɔmaa mfunumu no aduane, na ɔhoro wɔn nan ho, na odidi nomee. Wɔn deɛ, wɔrema wɔn bo atɔ wɔn yam no, hwɛ, kurom hɔfoɔ ma busufoɔ bi betwa efie no ho hyiae, na wɔpempem ɛpono no, na wɔka kyerɛ efie wura akɔkora no sɛ, fa ɔbarima a ɔbɛsoɛ wo fie no firi adi bra na yɛhu no. Na ɔbarima efie wura no firi adi kɔɔ wɔn nkyɛn hɔ kɔka kyerɛ wɔn sɛ, dabi, me nuanom, wonyɛ adebɔne yi, sɛ ɔbarima yi anya bɛsoɛ me fie yi, munni nkwasi asɛm yi, na meba ɔbaabu no, ne mpena nie. Muma memfa wɔn mfiri adi,
na mommrɛ wɔn ase na monyɛ wɔn de ɛyɛ wɔ mo ani so na ɔbarima yi de monyɛ no nkwaseade a ɛte sɛ nanso mmarima no ampɛ sɛ obetie no ɛna ɔbarima no sɔɔ ne mpena no mu de no firi adi brɛɛ wɔn abɔnten soɔ na wohunu no yɛ no biribiara a wɔpɛ anadwo no ara kosii anɔpa na adeɛ kyeeɛ no wogyaa no maa no kɔe na animoreyɛ abayɛ no ɔbaa no bae na ɔbɛhwee ɔbarima no fie a ne wura wɔ mu no pono ano daa hɔ kosii sɛ animu teteeɛ na ne wura no sɔree anɔpa hinii efie no apono firi adi sɛ ɔrekɔde kwan no na hwɛ ne mpena no da efie no pono no ano na ne nsa gu aponnwa aseɛdeɛ no so na ɔka kyerɛɛ no sɛ sɔre ne yɛn kɔ na obiara anye so ɛna ɔbarima no faa no too afunumu no soɔ na ɔsɔre kɔɔ ne kurom na oduru ne fie no ɔfaa sekan na ɔsɔɔ ne mpena no mu de fefaa ne nnompe ntam kyɛɛ ne mu asinasini 12 na ɔmaa wɔde kɔɔ Israel asase nyinaa so na obiara a ohunuyɛ no ɔkaa sɛ wɔnyɛ nso ohunu saa adeɛ yi bi da efiri da a Israelfoɔ firi Misraim baa de beduru nnɛ da yi monwene yɛn ho mu tirim monto ho fo na monkasa atemufoɔ tia 20 ɛna Israelfoɔ nyinaa tuiɛ na asafo no ano behyiaa sɛ onipa baako efiri Dan kosi Beer-Seba ne Gilead asase na wɔbaa Mispa Awurade nkyɛn na ɔman no nyinaa Israel musuakuo nyinaa mu mpanimfoɔ no begyinaa Nyankopɔn man dwabɔ no mu wɔyɛ mmarima 400 a wɔnam anammɔn mu a wɔtwe nkrante na Benyaminfoɔ tee sɛ Israelfoɔ asim kɔ Mispa na Israelfoɔ no kaa sɛ wɔyɛ den na wɔyɛ bɔne a ɛte sɛ yie ɛna ɔbarima Lewini a ɔyɛ ɔbaa a wodii no awuo no kunu no buaa sɛ meduru Gibea ɛyɛ Benyamin die no mu me ne me mpena no na yɛbɛdaa hɔ na Gibeafoɔ no sɔre tiaa me na menti otwa efie no ho hyia anadwo anka me na ɔrepɛ me akume na me mpena no ɔbrɛ no ase ara maa no wui na me sɔ me mpena no mu twitwaa no asinasini na me maa wɔde kɔɔ Israel agyapadeɛ nsase nyinaa so efiri sɛ wɔayɛ abusideɛ ne nkwaseadeɛ Israel mu na afei mu Israelfoɔ nyinaa nie momma yɛn madwen ne afutuo wɔ ha yi ara na ɔman no nyinaa sɔre gyinaa sɛ ɔbarima baako kaa sɛ yɛn mu biara renkɔ ntomadan mu na yɛn mu biara remane ne fie na afei yei ne asɛm a yɛne Gibea bedie yɛbɛkɔ wɔn so ntonto so na yɛyi nipa 100 Israel musuakuo nyinaa mu ne apem mu 100 ne mpem 10 mu apem na wakɔfa aduane abrɛ ɔman no na sɛ ɔba a wabɛyɛ Gibea ɛwɔ Benyamin sɛ nkwaseasɛm a wodii no Israel mu no nyinaa teɛ na Israel mmarima no nyinaa kohyia tia kuro no na wapam ayɛ sɛ ɔbarima baako na Israel musuakuo soma nipa ma wɔkɔ Benyamin abusuakuo nyinaa mu kaa sɛ ɛdeɛn adebɔne ara ne deɛ wayɔ no mumu yi na afei munyi mma busufoɔ a wɔwɔ Gibea no mmra na yɛnku wɔn na yenyi bɔne no mfiri Israel na Benyaminfoɔ no ampɛ sɛ wotie wɔn nuanom Israelfoɔ ne na Benyaminfoɔ no fifiri nkuro mu bɛboaa wɔn ano Gibea sɛ obefiri ne Israelfoɔ no akɔko na wɔkan Benyaminfoɔ no da no ara wɔn a wofifiri nkuro mu nipa 26,000 a wɔtwe nkrante ɛsono Gibeafoɔ a wɔkan wɔn a wɔyɛ mmarima a wɔyi wɔn 700 no dɔm yi nyinaa mu mmarima a wɔyi wɔn 700 yɛ abenkum wɔn nyinaa tumi to enwimu ntomo a ɛmfom na Israel mmarima a wɔkan wɔn no woyi Benyamin fie mu a wɔyɛ mmarima 100,000 a wɔtwe nkrante yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ na Israelfoɔ sɔree na wosim kɔɔ Betel kobisa Onyankopɔn na wɔse yemu hwan na ɔnkɔ kane ne Benyaminfoɔ no nkɔko na Awurade kaa sɛ Juda nkɔ kane na Israelfoɔ no sɔree anɔpa kɔkyeree Gibea so nsraban na Israel mmarima no tu kɔɔ sɛ wɔne Benyamin rekɔko na Israel mmarima no twitwaa wɔn so mpasua wɔ Gibea na Benyaminfoɔ no firi Gibea na ɔbɛkaa Israel mmarima 22,000 gu fam da no ara na Israel mmarima dɔm no miaa wɔn ani na otwitwaa wɔn mpasua bio deɛ otwitwaa no da a edi kan hɔ no ara na Israelfoɔ no kɔkɔsuu Awurade anim kosii anwummerɛ na obisaa Awurade kaa sɛ mentwempi bio
na me ni me nua Benjamin mma nkɔko. Na Awurade kaa sɛ, monkɔ ne so. Na Israelfoɔ no pinkyɛn Benyaminfoɔ baa wɔn so da a etia mmienu no. Na Benyamin firi adi firi Gibea da a etia mmienu no. Na wɔkaa Israelfoɔ no mu mmarima 18,000 gu fam bio. Yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrante. Ɛna Israelfoɔ no nyinaa ne ɔman no nyinaa sim kɔɔ Betel na wosui. Na wɔtena Awurade anim hɔ dii abuadada no de kosii anwummerɛ. Na wɔbobɔɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ Awurade anim. Na Israelfoɔ no bisaa Awurade, ɛfiri sɛ, ɛhɔ na Nyankopɔn apam adaka no wɔ nna no mu. Na Aaron ba Eliasa ba Pinehas na ogyina n'anim nna no mu. Na wɔkaa sɛ, Mimfiri adi bio, ne me nua Benjamin ba nkɔko, anaasɛ minyae. Na Awurade kaa sɛ, monkɔ, na ɔkyena mede no bɛhyɛ mo nsa. Ɛna Israel de atɛfoɔ twaa Gibea ho hyiaeɛ. Na Israelfoɔ no siim kɔɔ Benyaminfoɔ no so da a ɛtɔ so mmiɛnsa no. Na otwitwaa Gibea so mpasua sɛ kanee no. Na Benyaminfoɔ no firi adi behyiaa dɔm no. Na wɔtwee wɔn firi kuro no mu. Na wofiri aseɛ bobɔɔ nnipa no bi kunkum wɔn sɛ kanee no. Atempɔn a biako kɔ Betel na biako nso kɔ Gibea petee mu no so. Israel mu mmarima bɛyɛ 30. Na Benyaminfoɔ no kaa sɛ, Wadi yɛnim kuguo sɛ kane no. Na Israelfoɔ kaa sɛ, Momma yɛnwane. Na yɛntwe wɔn mfiri kuro no mu mmra atempɔn so. Na Israel mmarima no nyinaa sɔresɔre firi wɔn afa. Na wokotwaa mpasua wɔ Baal-Tama. Na Israel atɛfoɔ no firi adi firi wɔn afa. Geba bodan no ho. Na mmarima 10,000 a wɔayi wɔn Israel nyinaa mu no befiri Gibea nkyɛn mu. Na ɔko no mu yɛɛ den. Nso na Benyaminfoɔ no nim sɛ amanneɛ rebɛto wɔn. Na Awurade kum Benyamin Israel anim. Na Israelfoɔ no drɛɛ Benyamin mmarima 55,000 ne 100 da no. Yenum nyinaa yɛ mmarima a wɔtwe nkrante. Na Benyaminfoɔ no hunu sɛ waka wɔn agu. Na Israel mmarima bɔɔ twi na wɔmaa Benyamin kwan. Ɛfiri sɛ na wɔn ani da atɛfoɔ a wɔama wakɔtetɛ Gibea no so. Na atɛfoɔ no yɛ ntɛm kɔto hyɛ Gibea so. Na atɛfoɔ no soo mu de nkrante ano kunkum kuro no nyinaa. Nso kasasia a na ɛda Israel mmarima no ne atɛfoɔ no ntɛm ne sɛ wɔma wisie kum a ɛso firi kuro no mu sɔre kɔ soro a Israel mmarima no nane wɔn ho dɔm no ano. Nso na Benyamin afiri aseɛ abobɔ Israel mmarima no akunkum wɔn mu nipa bɛyɛ 30. Na wɔse, Kara na yaka wɔn aguo wɔ yɛnim sɛ kane kron no mu. Na egyahyeɛ no firi aseɛ ma wisie kum wɔn no sɔre firi kuro no mu kɔɔ soro no. Benyamin hwɛ wɔn akyi na hwɛ. Na kuro mu no rehye, na ne wisie reforo kɔ soro. Na Israel mmarima no nso dane wɔn ho. Na nketenkete kutaa Benyamin mmarima no. Ɛfiri sɛ wohunu sɛ amanneɛ ato wɔn. Na wɔdane wɔn akyi Israel mmarima no anim faa ɛsrɛ so kwan. Na ɔko no tu taree wɔn. Na wɔn a wofifiri nkuro mu bae no drɛɛ wɔn mu. Wɔkaa Benyamin hyɛmu hyiae, tii wɔn ara koduru wɔn asoɛyɛ, pamoo wɔn kosii Gibea ntentensoɔ, owia pueɛ. Na Benyamin mmarima 18,000 totɔe. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Ɛna wɔdanee wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ so fam Rimon botan no ho. Na okunkum wɔn sɛdeɛ ɔtase mpɛpɛ, atempɔn no so. Mmarima 50,000. Na wotu taree wɔn dii wɔn akyi koduru Gidon. Na okunkum wɔn mu mmarima 2,000. Na Benyamin atɔfoɔ a ɔtotɔɔ da no nyinaa yɛ mmarima 50,000 a wɔtwe nkrante. Yenum nyinaa yɛ mmarima akofofoɔ. Na mmarima 600 nko na wɔdanee wɔn ho dwane kɔɔ ɛsrɛ soɔ kɔɔ Rimon botan no soɔ. Na wɔkɔtenaa Rimon botan no so abosome 9. Na Israel mmarima no sanee wɔn akyi baa Benyaminfoɔ no so. Na wɔde nkranta no kunkum wɔn ne mmoa ne deɛ wɔn nsa kae nyinaa. Nso wɔtotoo nkuro a woduruu soɔ no nyinaa mu gya. Atemufoɔ tiaduonu baako. Nso na Israel mmarima no akeka ntam Mispa sɛ, Yemu biara mfa ne ba mma Benyamin aware. Na ɔman no baa Betel bɛtena Nyankopɔn anim koduru anwummerɛ. Na ɔmemaa wɔn ne susunsu kɛseɛ. Na wɔkaa sɛ, Awurade Israel Nyankopɔn, adɛn nti na yei aba Israel sɛ nnɛ, aka Israel mu abusuakuo biako. Na adeɛ kyeeɛ no, ɔman no tuaa ahema sii afɔrebukyia wɔ hɔ. Na ɔbobɔɔ hye afɔdeɛ ne asomdwoe afɔdeɛ. Na Israelfoɔ no kaa sɛ,
Israel musuakuro nyinaa mu hwan na wama dwabɔ no mu Awurade nkyɛn. Ɛfiri sɛ waka ntankɛseɛ agu deɛ waama Awurade nkyɛn Mispa no so sɛ, kum na wonku no. Na Israelfoɔ no yam hyehyee wɔn maa wɔn nua Benyamin, na wɔse, ɛnɛ wɔtwa busuakuo biako afiri Israel mu atwene. Ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ ama wɔn a waka no ɛyerenom fam. Ɛfiri sɛ yɛaka Awurade ntam sɛ yɛremfa yɛma mu biara ma wɔn aware. Na wɔkaa sɛ, Israel musuakuo mu hwan ara mpo na wama Awurade nkyɛn Mispa. Na hwɛ, obiara amfiri Yabes Gilead amma badwa ne mu nsraban no mu. Na wɔkan ɔman no. Na hwɛ, na Yabes Gileadfoɔ mu biara ni hɔ. Ɛna asafo no soma akofofoɔ no mu mmarima 12,000 na wɔhyɛɛ wɔn sɛ, monkɔ nkokum Yabes Gileadfoɔ no, ne mmaa, ne mmɔfra nkrantaa no. Na yɛni ade amonyɔ, mmarima nyinaa ne mmaa a wɔnni mmarima na nyinaa. Monsɛe wɔn pasapasa. Na wohunu Yabes Gileadfoɔ no mu mmabaa 400 a wonni mmarima na. Na wɔde wɔn baa nsraban no mu Silo a ɛwɔ Canaan asase soɔ. Ɛna asafo no nyinaa soma maa wɔne Benyaminfoɔ a wɔwɔ Rimon botan no mu kɔkasaeɛ. Na wɔkaa wɔn asomdwiesɛm. Na Benyamin sane baa bere no mu. Na wɔde maa wɔgyee wɔn nkwa wɔ Yabes Gilead mmaa mu no memaa wɔn aware. Nanso anso wɔn. Na ɔman no yam hyehyee wɔn maa Benyamin. Sɛ Awurade ama ntimu aba Israel musuakuo mu. Na asafo no mu mpanimfoɔ no kaa sɛ, ɛdeɛ ne ɛbɛyɛ ama wɔn a waka no ɛyerenom fam. Ɛfiri sɛ Benyamin mu mmaa ase ahye. Na wɔkaa sɛ, adwanefoɔ a wofiri mu no agyapadeɛ ntena hɔ ma Benyamin. Na wɔampepa busuakuo biara amfiri Israel. Na yɛn deɛ yɛrentumi mfa yɛn mma mu biara mma wɔn aware. Ɛfiri sɛ Israelfoɔ akeka ntam sɛ, nome nka deɛ ɔde ɔbaa bi bɛma Benyamin awareɛ. Na wɔkaa sɛ, hwɛ, wɔhyɛ Awurade fa afida Silo a ɛwɔ Betel atifi fam. Tempɔn a ɛfiri Betel kɔ Sekem no apueɛ fam ne Lebona anafoɔ fam. Na wɔhyɛ Benyaminfoɔ no sɛ, monkɔ nkɔtetɛ wɔn bobe nturo no mu. Na monhwɛ, na sɛ Silo mabaa no firi adi bɛsa wɔn asa no a, momfiri adi emfiri bobe nturo no mu mmra. Na obiara mɛkyere ɛyere emfiri Silo mabaa no mu mfa nkɔ Benyamin asase so. Na sɛ wɔn agyanom anaa wɔn nuanom ba yɛn nkyɛn ne yɛn bɛham a, yɛbɛse wɔn sɛ, monhwɛ yɛn anim nom wɔn. Ne yɛnya ɛyerenom ama wɔn maako akodie no mu. Nso ɛnyɛ mo na mode wɔn maa wɔn. Na nka sɛ sɛ deɛ mo adi so. Na Benyaminfoɔ no yɛɛ sa. Na wɔfefaa yerenom sɛdeɛ wɔn dodoɔ tie firi wɔn a wɔbɛsaeɛ a wɔkyekyeree wɔn no mu. Na wosii mu sane kɔɔ wɔn agyapadeɛ so. Na wɔkyekyeree nkuro no tenatenaa mu. Na Israelfoɔ no nso firi hɔ bere no mu kɔɔ wɔn musuakuo ne wɔn musua mu. Na wofiri hɔ kɔɔ wɔn agyapadeɛ ho. Nna no mu no, na ɔhene biara ne Israel. Obiara yɛ deɛ tene wɔn ani soɔ.